Disa me blame me with the one amaya me come soon with the abo. Miss me will be a man in bonnet. And so what a baby. What am I saying? Me what three. Mammy and son. Pacha. And mammy and son. Pacha more mammy and son. And ma. Pacha Debbie. Mamma too or Baba. Medase. Oh, worry. Pacha Debbie. And so what a baby. Sir, Umran as a young couple refuge. Intention. Is it a bang? It's in last 2 weeks and I didn't start in a matching this. Some are saying. That didn't make what done now 1 night. Who rather want to come here? But your Debbie many good soon. Oh, when say be a person who says be a bow. But a boo says soon from a bit of foul. But I say, a boo says soon be an sent from a bit of foul. I don't know. Me with the message then. A boo says soon now who sent from a bit of foul. Dear buyer and say, me the meanings I didn't me yelling and I deny me. I mean, say, beers, I didn't a bar me so bomb in mine. Yes, I know no you on talk. But you're the happy. And I make us say, get the book room. And I will be a damn, but more be a dean. Na make a bear manasem. Why they know a ban? No, can't so be boom, dear. I had you if you did your own counsel be a boo, dear. Bama Benno. I shall see my Missy Money Ding. A young puna, and I say, who couldn't patchaman on plan no ho. And could them be papa. Patcha say, and could that mean some be papa? David. And could I mean some be a pancona? There be me no papa on a back, papa. To you, because it's your own puna. A bass, and there may buy money must answer. What's it, Papa? A brand TV. What does one was here? I can say. After a ban almost say, and I'm on me, may but mammy, monsieur. Once a more casa, Busha Cusano Yano, Omana in Tintia, or to us, what they bet you. Matias here. Shaban now doesn't know. I saw Yarene Eba. Or worry. What it will be. And then I mean to make sure. Beman was here now, on him from. Mean to make sure. So, Oko Dago knows you and say, if he or baby. And I, if you answer dinner, I had then if your baby. Tinambus has been a bear man or one penny account. And I make us say, over 5 men on a girl bar honor. And I was say, and I say, why, boy, and I sir. It's no, one of the obebo dent where our castle say, me chow in sewer. Say me try in sewer, obebo me dent, minim say, dear no, or born or met you. Sense or any day, means me. Son or kind. Who took a tramp money ho? Bashan. It's Oban bar hobby. My name can't call no answer. My name can't tranquil no one, me call honum. Oh, Cobeman. Me call no one. About for number 2. Mokoing. Better there be. About was ours. There be. Beman, I know. Nay, I know, pa, a year, Nasana. Bedtime bay. Bedtime more. And I drew. Passion. A bull round the wounds out the hole. May I appear, you got 30 and I eba. You got 30 and I eba. Obey fear, not so she am or by fear, Bora them home. And or catching himself messy, the why and the emmy pa. And I go with body or honey, Bunam say, Madame Pacha made a miniature, me names a BBC, intimate a mistral. And also on the man chain or corn your chain avenue, so free hit off, what chain suya. Obo mi dua ntimi nim utwa nsu ade yin was me twa nsu a ono asem o kan ya no so tia na utwa nsu a ana also obebo mi dua no ano utwa nsu a mebo dua o ka se me twa se me froka na me twa nsu a eno no kan
Wanka bia bio. Debi. Ofroka na utwa nsu a no koi. No koi. Oso ka so obudia. Bachan. Nense o ka so na o ka ansa na o ka wi. O ka so o kan you me froka na. Se de usika na ka mintie. Bacha o se me froka na me twa nsu a. Sa na o kan sa na o ka se obebo mtua. Ewiase mu. Nti ugidi se onna ayo sa. Me de me abasa na yale ne basa na yabusa na waso onde wonya hwe nti ko ba bi o mka sa. Wakwa difu ahodo obi a se eduabo omuntimi nya hu bibia. Ana emu wen. Na so man kan chiro anka ye. Na se eduabo no muntimi nya hu bia na kofi no ko wudi ana ne sai. Nti difu se na wakom ho. Makotre. Omu nyina se sunsumu duabo. Basha. Na so man ntimi nya hu bibia. Omuye. Omuye den. Oyo amuso madam. Omadani dua no. Nso hu ntoze sia ti okaze. Bacha de be no mpa ya lene sa ban. Eba ya na ye den. Eba na ayese bibi ni na menem. Na aba famani sunu ma ye ha metwan ma ye ha. Wako hospital ko check you moja ojun so ni bibia. Ya check moja 3-4 times say. Me Johnson me bibia nshi nsu ni me nso tinka so yare pashan be man wa kan tre no pashan no se say me kashe ne de ono osu woni binku bianko be wa frɛ oba na abusa no ho asɛm osu wa fa na busa wa krokro na osu nso de odi ahwede be fi on dia one stand by wa ko fa ma mienu omu nyina anyom ho ade na me ba ko ba ko dua se de di fo no se no osu wa krokro na osu wa die Omudia. Mate. Enti di na pese ema o. Timpassion pesa mo boa me nam. Mo jeme nkwa na mebre. Ojide enyo nkwa wate. Pacho. Me da se. Me se du fiada aye sunsum nsem wan mu odin headquarters. We part 1 na wutie no. Mamodiana ma muswe na fe part 2 transa na yento aso Nesben ensusundro Nesben susundro a ehia ma oni abusua tifi na akoi ese udiwe mu abusua fo nyina diwe mu so num susundro ehia pa boso mi ense bia no so diwe mu ho sanse wo nam ne ma hodo nam na eden ya don't mate okay me da se nti mamodiana ko pa susundro ne monya susundro keke you feel Nesben enti nkodade na ye oni nsuo na mpanifo so munim ye wo ne tablet tefi na kwei bushemu nyina menum nsundro a ka hu se Nesben na so nom Nesben kodade infimi no a oni infimi no a emman bi titroto se kwa me gon se Nesben nsundro na bushemu nyina ehia wona a distribute to apete NS chemist Pamodia na ko pharmacy bia o ka super Nesben nsundro eni betima boa one wa busua eno mu akwaba yeje atisan se ba chayo na nso yekugram udin e frame maabna din vie sai 24 years 24 ukrum ne he me free ba kwan me nso free santima mpon be kwa gruben me free Ewiase okay so hu ye I don't very microphone no kasa no bi anti unka wate oh okay jumadi atu din Ewiase Mu Nsem yade awutie bi untie bi da na de na wote yenka ade sa mu ntie nsem eboa mo bim sm kidi Kim Promise come Eugene na muda ho tia onse huhuru ye wa hu Ewiase Mu Nsem e ban se na hu ya mitie o pacho me bra na akofo baby no e ban se na wote nka do asem bayi so so untie me kire ma asem mu kire obi ena o ka kire me se me mfa mo wadamfo me pacho so on de utie na wadamfo so untie nka ba den anyumre me de boko bia ma ha tinka se boko me bra ena akofo baby ena oba ne se wona nyam ena na me no so ama oba na abomdua dua bobio me ba chwan sentiment ma dana ye hu professional duabolist
a bodua left right center santimebra breduabo dedi come kwanto a ku ndi enkoso me se fem ye santimese ha nhira fem ha eni kagitia obi akura snap ni akoko ye ko dani dua bodua papa ebi ni akotia so dem ye diabo nsamzo de diabo nsamzo obra ko fa baby you are trying oban so ni nyim oban no krawo wow ono obra na tie enya menete meneme ma menete na me bra ne ba o so obeslaye okoye wo yekrum no fa o so obeslaye how about your ban ba fie ho me ba cho de be hu no ba bia ye wo no obra ne oban na tini fie Debi. Oban tini baby. Me bra tini baby. Ye na say obehu no. De na oba wo fie bodua. Me ba chewo de koye ni me bra no e ba ye no. Say na onim sister no ye me bra de watena ye krom wo danti onim sister no so fie krom wo nti onim no. To hu na na say omunim wo mo ho. Na mudi omo ye we bo we di na we abo we di. Nti ye no na me dem adana anadwena na me dem fa me ne me ko ba me bra ne beto me nwe na me ko ba bi ti me ba ye no na me nua young girl ka je me say e free dana bla ba ye no oda ha no no onim sister we nti e free o no me da ha biem o sori o da ne ho no nti me asema me kan say e bra hwe yo me dem hu na me say ono so na chiri ba 5 ne me nti me na me say bla hwe ni yo de wo ye ni hwe ye na me dem kan asa asem no e chire no nti woni se otna o debate 2 weeks wo ge ne honum sister ne honum ansa na wo ye de oko ansa na wo oko nti wo ko ye no nti sister no se menene enye obi a menene ya aka na se bibi se nti wo ko ye no me one of friend me say a debate as a 2 weeks be kan me brand ko ye no 2 weeks be kan of friend me say test me ho ya achi mi o na wuni ma de na ye de check nyin no I accurate na me say I minima de kro no say Oshwem wonim ti minjis kana me nkoto bimre no ti me koto ade ne ban me ban na me se ye ni se ni o se oshwem wonim ye nti me nye ma no nti me gi ade no e de eye nti me ye ma no na je se wonyem nti wo ye no ka se me bran se friend ye bo no se ye bo ametie yi se wonen nanyem na me si to ka ye no na me ka me ye na me si yo nti me de na minim nti me frɛ me so me frɛ me bra na me se me bra sister ni ma say ni na wo say wo dey wanyam na me nam ga say bra sa wo hwe na say ye wo dey a bra pe bet na ha na pe adwuma bi ye na fa ye de na ja ba bi a wo tena wonom de anya dey emboa ti me ka say no me de ma anko asem ni mu bim ti e ho na me bra minim de one esi mi ne one me bra ne ntem minim me bra ne ba ho mre bi odidi na obadi aduan na ohwe aduan ni tugu ye ti minim asem a yakoso wo mo ntem nti sister ne say obi afre na ka che me bra ne say o me ma ba ne dem ho na me so eye no kre se mi hu yi na me ka che me bra ne say bra say ni say sister ni ma ka se wo ne wonyam no me hu ni me ma mi anadwo na me te wo ye ko say ni pa na pie e kwa nti bra ne ayi ene nkasa nti me ka sa asem ne kire no me ma anko hu ma anka bibia biom ti me bra no minima sam kron so one ne kan nti won fi ni bim na sister no so ya wodi atam say obi afre me bra na ka che ne say wo so ya me gunu so na mo fa no to ka no ono so eye na wodi atam wo ho de obi amfi nti wo wie ye no wo wie no months na me check ya ade no kra ma no say yes months no kra na ade no ka 5 months 5 months esi epu ni mu so no wo ye 5 months no wo ye nti mimi hu sa na me nti wo ye sa da no wo ye na me bra no din ka frame ka chem say test say ni na ni ma ye dey ye nti me slew se wodi watama me mfiri no for woni to me o bla na me ona akọ me na makofa aba nti wodi watama mfiri na me so yo mate but when you adwin sen no nko ade wo se wo ye dey wo hwe no ma na wo na se wo asem bia na ye dey eka na me ka se eche nti wo ye no what a word huni valley me ba show sister ni ma wo nti say no wo ye ne dey no say me dem mfiri ni so minja no na ade nti na wona na wo na on de wa anye dey one friend say ne bad nti na one de anye dey one friend no ti me ka say no say na me bla no so hwe ye obi an friend no wo twen fon fle sister no enua e ba na obo na mane say nti ani ma wo na e bia ma anye dey ma anti
to cancer na ono so anti wo na edi be 2 weeks na ofa akosua ebegina wo say nipa kro ofre me bra no e ka kire ne say wono na wo no say nipa kro no wo boni duante wo ye na ono no fiera ni ye fiera ne be ye na mo ye ni majai jai nti anwumre be form ho no mo no ana na wo say kasa ma me maame wo ka say maame jimifo ono maame jimifo no so wote wono mama ne ba ne yese enti ene na o kan se me maame jimifo no ende na ye me ya pa maame ko na maame ko so se me maame de wonyimi ye wo na wajimi ana wo hu be ma se wo envimpo wonim ne dada e wo se wo ne oba na te ba bi okuru ba bi o wo no ya awe se wo ne oba na te honom enti me maame de wonyimi enti wo na wajimi na wakoda wa ma na diwu no sir. Ewiase manyina tie Ewiase Mu Nsem. We ba sho. Ewiase manyina. We bi so o kasa fiane ntuma. No wakoda ho ama na fa. Woni mu nyina na wo kan pensa no. Ono wakoda ho ama na fa. Ntimi ma me de ni kwa se wudi na tem. Ana waka se me aka jen se wo jimi na se wo hu be ma na wa fa no. Na se be ma na ye wo yire no wa ma na akwaye ne ho ade. Na se wa fa no no de. Wa mana ankoye ne ho ade a wa fa no ne de se me nsoso me fa be ma na se be ma ne nye me ho ade na me se me ne be ma ne koda obo nso ni di se nso ni nkume na me ka se yo nti ho no me na me so me bofu na me se me ka che ne se me bra sem na me makoka ama wono e ka se ya kire me dia se me so wa ka me ho asem da e wo ba bia ono so se nso no wo fre bodua no se nso na nku no na nso sa ta ma me check ye yi ne ta ma wa wo no sa akra no so nya me bra dia e na wo de ma me bra na ono so se nso no wo de bodua na nso ensa nku ono ana me ka ne sa e na no an no be si sa amri wa wie e ba sho e da se nso wesen ka asem bia ni ho asemo asembe na woka mje asemo on se me ne be ma ne te wonya me ho ade tidi o kanyina udifo na odibem me de baby a me kan ya na se me de me dif ebia metimi aka se me difo e ho no se me enye se me maame na odi na matam na nka me nkoso so enti me difo se ebia me bi ma na ka kire ne se wajimi akwada ho no mama be ma wonya ne ho ade ede ene na ada Uzro Ninti na uzro mi sure se be me be ma te wonya me ho ade nti me se ebia nti uzro ho se duane benya ade na mo ha atwensa unse se mo kanyina no ase onua no wonkasa onua pani no wonkasa ase wo na odan ne kasa mafo hu se ma mienu me ewradem ho ma mienu midimani ehu mu waka je onua pani onua no okoso oba ne personal ni na ohobi na me ni ho na oni ho French for na kan on ne sait jamais ce qui se passe derrière des portes fermées et dans ya tum de si akire wunim Obra on kasai so oluviji montom ginigi hanas all for down afrukutu wunim se mamu se meme ruwa dem ho bidem ba se nyinsa nya wodia ona ma tu nya panifo bisa korane hwamba so no nim hwamba kamiti de minim de ne ban bet unu pani no oje nyinsa no oje ti ohwa akoda no o si mimi de me brand de hon de mimi o free ho na oba me maame o be share ho 2 weeks Matias eno no nko oba o saba o ji nyinsen o free no ka kire no o saba ho bi embedi 2 weeks Matias e wo ho no ma me ko ka se won twe ne ho nti oba wo ne ti asema o ka kire na nyime o Ewiase Mu Nsem so yi fatu su ho hwe on be ba na tie nyinsen akoba no bi afa akire akoka kire wo boyfriend ne say o girlfriend mu se mema tawru radem ho abeya wode kan kra abeya wode abeya wode se unze enjoy mba that's right unze enjoy be on na trache what you say be man no na trache if you zeni henu be 5 months be busumi enum that's nese uja bi ansa na kofa no
no fase uja bi ansa na ko fa no de uja na for so san ja ba kwa ansa be fa wi seba ese de na pese ma metia me ba so me pese mo bo am na dan edua no efri on ye mu ana dan edua no efri ho Ewiase se so na ya na don sa no asane se so nsa na ba Ewiase Mu Nsem so on se okoye mfum so adia mo akwa ba adia samna na ya yana seboko ambassador no se dia onye nipa to akra se de so so ma wo adia what in some no mienu yen dika ko de dika no so asan ba be so metio de dika ko ma baba wa no on se wakotale obi kunu ndi se ni tikura adwa no a onim se obi na abɔ ne dua so kwa asofo bebre ho omu se dua bɔ on se ne niema yie onye yi ne niema enwo na wo hyehyɛ niema na anya yi a etimi dwirigu at se yade bi na ayewa on manani na no mpe anu aduru na wonya se duabɔ no so ko wiemu na ode kopem na anya yi a ondo ba some they say the madane ayi ya dani dua ti adi ya hwehwemu hu se ade ne duabɔ a fi sadia osine ni subri no so ko hospital ya hwe bibia se bibia anya no hwe nye no maame woteto Tinto aposese na ye no aposese na form na wo so aposese ba ye twa betimi aba sa na so no nkotwe mpra mu odin no nyare o to kosi se o se oba na ka chense wo de wutwa nzu a meba odua waawe enti obo a obetimi adome o betwa afane ma bebre abrɛ o na ye hwɛ de maami so o kan obabai me ba no wasma wo kan nyina on se wiase you are tranye wiase de obie ni ho a wo chifo asempa ekodo fisa ade a wo ye no obi de bi yawa enye ode oba bia ni ho a wontimi enkwa ya wo mu obi ankwa na ne papa na so be ma no hwe na obetimi aboa wotimi de kwhye no so nyini nyina na ye kan o so be kan nyina de awa no bawa enti wo de nyame ayo obi adom na awakotwa na wunua be ma agea wonkwa na afifi nsem mu wanhwe yi a na aduabɔ no ebi besa ato awoso enti hwe wo yie efi sɛ do anya abɔ ne da no onto bo so ti woni ama no awo hyeja no hwe yie na Ghana ha kwankwansa wa ha paa o ane no kra ba bia kru bia so Ewiase fa na nyina bi wo ho o dabi eno kra no menim say papa bi a wo start bobo ba no no so ba gichi nipa wo ho sa ehwe yie ti ade awu da go no so odi fo ho na samo nye osuro asam nye na do wo de wo twa fo obi ho na do obi kodwa bi ama wunwa be ma na ade ye oya ade wa anya ade mate adia na se yanhwe manimu esi etimi da go no so mini asante mu akwa ba bro ye no ho efe do so ho efe that's ramete ya some gidwa FOD even FOD we group from Ufena ko MPP office one FOD on side defense trouser ho mate FOD mo jo na anwumre atade na efe I like the colors FOD no so nye bad and the colors no so aye no so ye zodiac color that is one of the best color so me Capricorn Capricorn I know I am colors no umbi so okay that's a minting David Bunti enya mo say o atade we o brinkesa mini asante ntie we osu mamen ko sister na part 1 so okay sometimes e bi o ho ahu adwene wa hu said ye obi ka asem Proverbs chapter 24 4 verse 23 say guide your heart out of issues because it is your life and sem bi o no mo se kro wakoma won sem a wuti nyina ho ne no ene ye nkwa ebetimi abase ampa sister na sem na o kan ye no ena anya nsunsanso wo no so sanse ogidi se o twempra inti no nadwene ye ne se empra na wo twene inti no oboni bia be den ebinya no ana o kan bia ebinya no at the same time ne betimi abase yare na ha no
because also yare aba system no say no so wanye very careful unhu yare kon how menim when was the last time my sister I check her pressure the pressure kosro tentem and a bar form I mean kaso makayo obuko no mo sa try bi o omo hwe na eswate na after that na sote no na udidi ye oda utimi da na mbisa o say oda na utimi da osusu da ya basa also here I was say or diagnosing the system ni ye mejidua body meje kasa ya ka eye adwumadi nanso nka mesusu say on diagnosing the system ni ye na yenhwe say bia because and on moment so so di adwene be hye utirimu say eye duabo no matter how it is ebe duabo ama because they wo dwene na eye wo odo pass see what here yemfa ne nko hospital ne diagnose no ne yehu sa yale we ne how yamfa na nko nsuo ho yamfa nko me dofo your team in house na ya anya bibia ama na ne ho ento no no so dey tie but say ne ko hospital so na ye hwe no na o psychiatrist adwene ne say enye duabo a obetima nyayarita but once I no agye ne ho adi say duabo no agye say ye duabo no ho adwuma ye dey e de ma no fine that also me no sister yi na sam no baabi anka wodi bi mu ba baabi eno no ano na yi ne ka baabi anka wodi bim ko sise ninu aba ma na ono obi twempena eno wo hu se oba mema foforo freedom wa pie wetenani me anka metimi akwa busa ne se ababa wa no abrante no freedom apie no ye hwan but wa anko busa two me tie ne nsem na okeka ba no mu no o sister ne nyinsan ye ene se okọ check ye no which is 5 months ye ngo bosome num awo ye bosome nson ana bosome nkono ene ye wo ye ngo bosome num no na moja no asa kafa kwala no ho a bia so anwo bosome nkono na besa ye bio anso no bosome de ben toso enkono nemo ba bi ono ye mistake ni say okobo dua wo da ho onye nya ho ade o sa akobo dua nso ewo de obi so ye ho eho ena ye ni problem no eho ena ye sa problem no odi nka boy no enkyere se wonso ye de ben oboni bi tie ni ye odi nka boy no de wo kan ni na no he sanka enye sa wo koka sa ansam no se o unyimi ya anka nkoda ho ma ye ndiwu no ana obi ne wonna no o ma menwene me ho na yedi ma menwene me ho oduma ya ma menwene me ho na okay yaka sex kan twi na mintie ode ntoma be kuriso afa kuriso so de adenete sa sam na okoka ye no ho na ye ni question mark because sanka wa ambia na no angoka sa sam no say ye nyo ho ade ntina akoda na ma ne be ma de be akoda me why onso ye nyo ho ade sana watch na asam no no hona asam ni nyina no na me ya ha say ne ye discuss sa asam obusan ne ye discuss ba bia ne problem wo nyina ye sa asam no because sanka wan kokasa asam no eno ni sister no kra ham so based on ni bra no eba no ho a oye nua owo kwan so otimi ye de ben e defend ni nua no nemo mu so kokasa unim nyansa no akoda ho ma ye de obi ni wada mi wa nso ye ho ade na nso da na ojigum na ojigum nti no osuro no ave ya ba ya udwane oni osuro pa insuro transe mate sofu asante me da ase ne yenhwe mani ngu sofu Elijah Makwaba sofu Elijah Makwaba de go meje oso sofu Elijah na mpom ti say de go adum ni nti ya yeda obo ade na ase ona ajati ase na ma so ko osuro no say wa me anga ensem mienu onsumitio oba na odi nkan ne de no de meka ewo ho ne se de go onyi duabo sem no emfiri ho on se me de se me tenase na ye duabo a meka che o se ye duabo we no de go se wutie sister nanumu nsem yi a etwase eboa no wo mpai bom na ohwe so nso ko hospital no because our precious ekosoro a saa niema na wo kan etimi de ba se ko ba ne saa so a wan we yi a wo de bekwa ko se adum ni adan
mi busa sister okọ asọre na okọ asọre be say dia wonko wajai wo a wonko asọre wo a wonfre nyame onso so ati ase enti se ko basa dia obonsam pese wode wo ye bi otimi de wo ye so ho enti mesrɛ madam wa asem na wo kan ye beboa wo but say ye boa ema problem e ko so nyina free ho e wo se wo de ho manya me yie me bad ye to so mienu ne so a de go asem no ano odin ena e kamia se asantememu ha ne Ghana hanum duabone dos duabone dos mi bedi so for me hwe mu ayabo mu dua akra che se me ka se me kan ya mintimi nkan ye de futuo be kwa ama ye nuano mo se wo mo mfrento mo fosi wo mo tinsem bi se ya na de di nkan ye nua be ye oti we ne dressing kro de ba hanum kro enye me se wo de dressing se ba me ma so fi amepam because e was se utimi hu se oba baby empanimfo sia enti wo se utimi dressing ye nyese wo tam atale bia na wo de ba ana tu se ye koso koye nim wo ade a akoso a on se utie emu nsem na ese wo so wabodua wo so wabobi anse ko ba se dua bo abam de afa dia ayam hihie aba so hu enti de god ye me kan say ye beboa ye nua ba no but next time biem no on hwe na na mo tutuo mu yie enya se nsem bia na waje na wo ka so ewom se abrante no ye wunua but eto de bia on kasa ye na woni ma bitimi fa problem de brew enti de meka chi nua ba ye na se dua bono so watwini mutan a ya anya ho adwuma ebenya because wa bo no so abo enti emwa ne de beboa wo be de meka ne se eboa wa Yesu Kristo se kɔ na wansa nkɔ ye de wo ye ne de be ebiem enya so aba studio hadum ntini yeso so de wo ye ne nye de oba ne so ye ne nye enti next time biem no enya saa de ne biem medase odi fo la jamedase ogoro oye ba ko permitio die edikan oba na o se musoko bi kun ya bondua no nipa no soko e se duaba wa jimi soko di kun onu oba ne ko pe be ma ne ko pe na so oba ne ko pe no e ma ne bitimi em pratisam ye akamamwa mun kam mati akamamwa ya wale nan emun ensia makofo bible aba na edi ni pawu boni tini kwam no tini kwam won ye sema ye no etimi o hwe ya lekra ba ye ngokro bu hudu se ha ye tie di bodi apese ni kotom na bum unu anya mo ye ni bi ni ha na egi onya me se da bo bibia ma obia ne mamra ni owo ye kapan ana bi wale ba ko hwe chief imam onye mfia wadie chief imam otisu oburu mfia wa oburu obi wale ba ko afi amanu awu o wale ba ko mfia mienu awu eche no awu eti kromo ma wa sai ana eme de bi ye wale mienu miansa anan wona ka kire wo sa wo ma ba ko ana me kwa asafma kwoti jimi se me okoye wo se ukru no bi twempra wo furu fie free brokom jimi wo du asafo wo fokosua se me wura fie ho akobodi dua akona akona di asagiri eto se ni joso gu so a hwan na ye mun na nyini ni hunu nyansa wo yare papa wo kru obafuru wa chakofo ba foforo eso ya dia meto ma kru akafie what is bobodua edino bon enya adwuma se dua bon enya adwuma patu no so patu ni ba wen me ka mana titi sade no yane de sa mana de no mo yano enne mo na maka kromo say ya wale nan ya wale num come despite se menya kon wale 25 se ne man beti menya ba bia timi ada awon so wo ja se
It is a wood to know what's got 1 and 9 room. No, you're dying. Maybe you make a yourself 1 and 9. Suddenly, to say, I'm making myself. Oh, I am not Arahu. So, Chroma say, now for this, I may be saying a minute. Yamino, o kwasa for abrose ho ko fantiru tabrose ho as I asked down mo go bisa se ho na so ne ye ba ko na brose ne so okay mami atade e se mami ne nyefom so sofo wo de hunu we kama wo wani so na efom so ma wo odifo ono odifo aze wo de fom so ma wonti fani kan kwa so de oh da bi wona ka che wo etu kwa breche mo mde try kwa so be ka se yala se nye ana wo sin ko very good wait ona mo nye boni na mom ade ba ko fom so wo ye wo ho ne se so wo hunu se wo nua ba ma o za santifo hu efom so we ho wo hunu se obaka se ni oba ni di ni nua ba ma niska on from so so on Jimmy some way no ma minute one ne baba e ware a be ma he de way ade bet ne baba a hwe be ma bi dia e wo di sika e bi no aye no wo to no mi onyame wade mu ne be ma na tie mu se be ma ne maniska o jana so onye woje bet wo de onyame be ma ko mo bi sika na to hu se woni be ma fufuro be abehye ho be pa chaw e wa ya ase aye wa yasi okay ajama so lande ba me wo de wo so ya bidi wo de ho ma woni age obi ma bu ho ma ejo wo to ni mu sare se wo to ni ho ma eti nyi se aba omu mi enu hwe memo wo se dem mo da no ejo wusu wo bi timi nkire ni pon ni da onyi se ba yi ayo mu mi na se dem no ko da sa be na wo he eti so bi oni ne tena na nyi se aba se ni pan no wo se ma hu se ba ma bi afri no aba wo fri no ba ye ne me pa cha wo hu se oda no so so butu ni so ebi kono ni kwedi nkomo bi kwa na nya hwe no okokfa so na ba hye ne mene etu wa ya ma be ma ne ama wunua anya woni na nya problem akopɛ ho asɛm wo so tu ekwatu kwa wo gyenye to ketwa aye ogoro me da ase bebi ni ko bo ne de me da ase ogoro me da ase pi agbeve heba agbeve akofa muna cream and soap jaso agbeve fever agbeve tonic ni agbeve balm agbeve heba hospital ye gbande pacho ana tomini ni muna soap no pacho yin ka boni nyina free wo siesie hunum de nyina mane kama pampa boni nyina transmogrify and disqualify una mi sa gruje kaka wure eyam nyina transmogrify no mona cream fajare ori jara no bebo apa Jesi obi onantia oyinka o ko nyina oyinka di na chi mpacho ohia agbeve mona cream ni bi onam kekao basa man ba bita kekao enkoye woni ane kope mona cream nan transmogrifan 10 nantima propro nso be yefri honum e ma otuni fuse brom fina ekoi esosu mona cream agbeve fever tuntuma we watch nanso nbi onyo wa ko doctor diagnose o simpa cho eye malaria fever ohia agbeve fever no anum ebia awie peyo agbeve tonic be moni moto so motimi atibia de menstrual pain anso ebo apa obi obunu sansi so papa eba first na tia kwhye second na fe na ko ha na ada wo ye ka ohia agbeve tonic na timia yin nyina afri ho obi onso no ntimi di oya anemic ohia agbeve tonic mamoja dia furisa ni papa oda shan say agbeve bam so ho wachiri kase wachiri bremu na nse nko yensu to sasabure be kan ho honam ya ohia agbeve bam osisi ya dem fa massage ye mfa twetwan de cha ho denden se Samson ya agbeve bam agbeve heba hospital ya de bia yetu ase ya de ko twi ko breman nyina body bo fa ko da mo ne mo na mfiri oso mika osegina consultations omuye bi na fe medical laboratory nyina scanning na omuye bi agbeve heba hospital physiotherapy omuye bi na fe Emma nutritional advice kan fa so obedidi odwan jibe kama nyina se okọ agbeve herbal hospital holidays kwa omboduma 24/7 omunjema home sanse nipa ehia emwa agbeve no omboduma pa nka se herbal kasa agbeve
agbeve epacho kumasia omo ajusu kwa so omne kwa mo hemfidi nhwari mu na fe enkran so mo so tum last stop agbeve omna mesni 0550 677 681 055 0677 681 0246 595256 0246 595256 0202 706165 0202 706165 agbeve I don't know Currency Ventures one run and not your monkey pa amuna kofa Zahara mixture Zahara G Zahara capsules na fe Zahara man capsules abajaso Zahara G capsules na fe Zahara man capsules abajaso so nyabi na numbi na siesie o yare adoso enipa adoso a menye nyina anatomy akira wo epa cho be ma wontimi nyina so papa wontimi nyina so sa guni basa uhia enno bi na afen so bi ho ha ben se suboni eguno kanka ne ma no uhia enno bi be ma nso akru da baby gru ni da ho basa be ma ho atukru na obanzo so ne man koye modi na kope sa enno bi ene dorisha dane aja ocha de ofiarum omoni akope Zahara mixture Zahara G capsules na Zahara man capsules be ma bejina so kama banso be siesie kama mo ni pamono enya dia ba man be ran ba bia o me ko che odi fo Elijah oboa onya mfro bi wo chiro so ne man koye ohia no bi no anom na siesie kama enu etu apetin ba bia na me ka se Zahara mixture no any Zahara G and echo Tintasungwa nanti ujiwe no ajiwe no anom na bia awie peyo kama pa Zahara capsules be mo jina so pemi so strupila se ponko ti shano so ba fine koyi se ho beto a Currency Ventures nru na ese onom is ni 0246 343834 0246 343834 0245 191 807 0245 191 807 Uti Ewiase Mu Nsem Nhyira 104.5 FM Yetwa ho ba na de paakere no so ato ye from gong. Accidents do happen. It could be a motor accident, a sudden na me ba ye no so o dim ayi agda bi di ma me se ne fanye e ma no ogu sa me se ni kuta favor oil ni bi na me ka se an protection oil and favor oil protection oil me nim di ni tin ba chena eni bi so na me di sra no wada na e boba ya to fa o tina nya wanda bi obesu sa this me so ready estate me di na me ye powder ni di manem no na me di fe ayi oil no so slasa tisisia ni wato se de na osi na wa nanti se de na osi yale ya na ontimi nanti bi mu so mi ye we na ai wa no sale mpachi de bi wo so le na na ne hu nyina wo so sa tisisia no pese ehunu mane nanti na me hesa ampa se na ebi obi abehu sa ya ampa akwala no ampa no nanti mpachi wa nanti logo Oh, okay. So to nenya we the first time me di kan ba me na me ba hanu last 2 years kora bebo na ya to me ba ni tiri nwi na obi di ni ko jisika duru o aboase me mpena bi no na anya na ko nhira no e pa cha ya mia nti sa to me nyina ya na me ka se me kan so ya na me ntimi nka kontimi sisi ano akwala no so ho Empacho, can you favor any dia be assembly can you can protection. Psalm 91 23 na I'm about 23 okay yeah okay. Eno na ade me me ba no. Na se de na me hu me nante na attention si family no se de me hu se me ani po se me adin o ba sisi am ho atom akala no so ho atom. Sisi na se wo o enyambo a ene wo free happy so wo konhira ho me be friend na eje na okwa na ono ankasa waka no akoka ni se ne oba ya me yema amu a e ma sisi a hoto ne bibia aba nimba to me ba so no unje me hwe be sinde me be bia so unje me bibia na me da wasin pa so nya kopon won sra mu nyina na me fam se
ayana me ka say de bia me ka say Nhyira FM eni ho a me busia fo ne ho me Nhyira FM me busia pin ayana me ka Nhyira de me pese one omwa kasa ebe kwa kasa se ye oba ye unsa akwala na mo susu se bibi baye no ntime ye nyoma so de ma na mo ne akwala ni na wisu ye baye a friends baye 2 years money yam fan se baye 2 years 2 years ade no hwe anya akwala no nti ese okoka e won Nhyira ho pacha me ko ande won awa ko ne anumile program so ese wo Ago, good people of Ghana. Here are some safety measures on prevention of coronavirus. 1. Cover your mouth with tissue when you cough or sneeze. Dispose of tissue into a bin immediately you cough into it and wash your hands with soap under running water. Avoid shaking hands and use sanitizers as often as you can. Signs and symptoms of coronavirus include fever, cough, sneezing, and difficulty in breathing. Should you experience any of these, or for more inquiries, please contact 0558 439 868. That's 0558 439 868. Or call 0509 497 700. That's 0509 497 700. Remember to always wash your hands with soap and running water. This message is brought to you by the Ministry of Health, the Ghana Health Service, and partners. Ago, good people of Ghana. Here are some safety measures on prevention of coronavirus. 1. Cover your mouth with tissue when you cough or sneeze. Dispose of tissue into a bin. Oye, mamunitia se drew me. Oye, mamunitia se drew me menda e bonundu e kobodumi ni anajo. Jumedi e fe no mensem jumedi awarefo jumedi na yabuama sania ema aware isiesie aware inye drew hono mun dia e hore e fa bibia ensie se e ka ema nipa ne timi hu kon se pipa pi hono ma aware mu nyama bu hono ma no munim omo mfa nya asem oba woni be ma hia ma ho abapen ntimi hu ebi hu kra ma ada kwambe na faso ne obema ne da bema kwambe na faso ne obada ofiti wono to ahya nso funkam ana ne obada dabi so che okwan mama oba no no watimi asane no amene netimi age amu oba na hunu so yoba na se no oba na etimi da atosi bi bi say mo bisam Ghana for my wo Ghana ha ani Ghana for my e wa amanane homo pa ne yade wo mpaso e true me menda na jo ha Fred Bensem no e bono ndo ati Ghana for me ma wa ha ani Ghana for me ma e wa briti homo na yade pa wo mpaso a wo hia na twiso obomode pa no we hia me ajama nso ogoro ne ba ko pe e true me menda anajo nondu ekobotu mi hia me e wo mensem jumedi so na yenyen to atwakene ni hu do oyade e wo paso wona odofo enu on babeda 104.5 YouTube Nhyira TV edu fiada sunsum nsemu a emodin headquarters media jawusu mapoko ntonchi obo ehia kuma nana wakasi bretuba Kwame Gong tanini ambassador Adia EABL ha sansana minia sofu Asante ha Difo Elijah Pogu Atranse mi producer na AJ Ampofo na Ebo Michidom abanika se makwaba yeah real now pom tisai yami adom ne mo mpa ibon so ho ye eda obo ade na se se obra Nhyira FM Ewiase Mu Nsem office ne obra officer ensem ogu odoso be mana yem sei oba na yem sei awaja yakoye sei yasubu ne busa se wo kwa ware a ese otimi diagnose hu se we yo ne me stars call we yo ne me bosume call we yo ne me sunsum hia aso kwa ware na sa pepe udi ni bi omurafi
Medini ni most learned doctor Oseitutu. Your dog, so where? Nyame adome ho ye. Dog, sanse me nyina se me pa cho wan ye ho hia pa. Dentra. On se Nyankopon nyansan mu no. Obo nipa hodo nan ene wo wiase. Ye omo mu ye nsuo, ye omo mu ye ja. Ye omo mu ye mframa, ane ye wo omo mu ye asase. Se nipa hodo nan we se no. Ebi ni bi hia, tisubio. Ebi nsu ni bi tisubio. O se ye omo mu ye nsuo, ye omo mu ye mframa, ye omo mu ye eja, ane ye wo omo a omo nso ye asase. Se nipa hodo nan we no, ebi ni bi hia, ebi nsu ni bi nhia. Eja no ene mframa no nenante saa na ensuo no enso ne asase nenam enti se wo hwe a asase ensuo da so bia no eho ne o maye from saa nso na eja bia mframa mfam no saa eja no edum enti se nipa hodo nan we ene wo wiase enti aware mu no wo pese wo kwa aware a ewo se hu se nipa na wo ne kwa akohia no susu ampa se mumienu no mutimi hia ma ne ye a Sama sa aware no enye successful. Enti aware entokwa ene nsem bebre wom no. Eya na mpempi no. Wode nioma toto nioma ho a. Hu se sa afanu no mienu no mu nhia. Ti se ho ne se hia. Ensuo no ene asase ene hia. Ensuo ni asase. Sa na mframa ensu ni ja. Neba ye di kan wedi kan ensuo ene asase. Ene asase sa pepe. Ene asase. Sa ensuo ene asase. Aha. Okay. Nti ese ensuo ni asase na ese ko sa pepepe so yo ba so ya bema sa ese mba ku ensuo mba ku asase asase okay aha na asase no nso no ye wo mu ahodo miensa ene wo bosome num sa na ensuo ni ya miensa eja miensa mframa miensa enti eja no ni ensuo no ene emframa ne asase no ebia nso wo de ene ni hia nyese wo ye ja na se wo ye mframa enti na wo fitin ho a wo ne bi kohia ye wo ja no de ano odin ho ene wo de ho ne ho ene wo de ano wo fom kra saa na mframa ne ni nsuo ni asase ne nyina ate ebia wo de ene ni hia enti no emframa no ehie ja no emframa no odin no ehie ja no omre aha saa na ensuo ne nso no de ano odin pa no ehia de emre na eho ne ho no enso amiti ho ne ho saa na Nyankopon hyehye no aha enti no se wanhu saa ne oma we a eno na ama ware bebre egu asase we so no saa pepepe enti ade bi wo ha wutimi se afanu ne mienu no ewo se nkomu nyante ase enso no na edi wantwi ene ohaw pi abaware no enti wunya wo mo hia na time bia nigye e waware no saa ne ho asemte enti no ye woni pa bebre a aware mu no kra no se wonware ya ubongu se na ne nioma etumpon but the moment oba na se bema no beba beka ne ho no se wanhia nipa opa na afa ne nioma ahyase esan konachi enti obi be ware ana se obi nware na ne sikasem ene ne nioma bi no etumpon ewa brabom but the moment oba na bema no beka ne ho no ubongu se na ne nioma no ahyase eye nwonwan obi ho nso a oware a onware ye no na nioma nkoyi but the moment obeware no ubon se na nioma ahyase etumpon wa na brabom nti emfa se odifo bia bompa ya guso se mo kono emfa dabi so hwesa nioma no e wo se wo hwehwe sa nioma no na se Africa enim sa nioma no ye ni man se wonom no akohie oba na be ma no ne ho ofe na wo suban na ene kotena de ni mo no ti sa ni ma nyina se hwe e wo se hwe enti na Bible ne kan ye se nimdia me man nim nti no ana woyira no enti no se wo kwa ware na wanhwehwe nipa a wo ne kwa akohia na ona bo wo bebre nipa pi bre wa brabom ewa omaware semu enyasem keto a omo ayehwe omo anajo ene wo mo a on se enioma pi aware no enioma bebre but ewiase nso no nipa bia obeba wasetene mu no ewo obra anasa de potia obeyama wu nipa dua no nipa bia oba wa brabom no wo de obeyama ye obi a oba ma osika se matumpon obi ho a oba ama unya mesum atumpon obi nso oba ama waba tetie mu akonkan obi ba abeboa wo wakwantusem obi a wo de obeye but on say enei ma no ene mema no ye nyina ye ni disikachi
enti so obi ba wakwan mu na se ono no na adwuma a wobɛyɛ ne se wɔbɛboaw ama usika sematum a ɛyɛ ne yesusu sɛ nipa ne timi boa yɛ me anya sika ne de sɛ nipa no ɛyɛ nipa a yebetimi aware no enti na sika edi anim enti na enei no aware bebre no egu no efiri sɛ nipa na ɔboa wa ma anya sika no sɛ nipa no onye wukunu saa nipa no enioma a ɛwɔ sɛ kunu ne yɛ ma no ontimi nyɛ enti obi wo ha sika ne nkoa na ɔde ma wo but other sectors no ontimi mo ho bra bia enti onya sika na de aka bia no ontimi nya ho bia enti ye onipa bebre a aware mu no mo enjoy sika but de aka ne nyina no omuntimi nya ho adwuma ma wo. Nti sɛ nyina sɛ utie Ewiase Mu Nsem na nsɛm a yɛkan na ɔkɔ ne sɛ o partner ne wɔ hɔ bibia nsimuntem na mo sɛ mo kɔhwɛ mi no stars na sɛ inhyia sɛ wogya no oh dabi aware de the moment a maware no eni kwan sɛ bibia timiti mo ntem enti na Nyankopɔn di nimdie no ɛde adom yɛn no wɔkɔ ware na wi nso bɛdɛ wa ware na wi a ɛwɔ sɛ oba na ya kyerɛkyerɛ onioma bi a mobɛyɛ a mo element no betimi neutralize a de mo yɛ bia no ɛbɛyɛ successful efiri sɛ na Nyankopɔn nim sɛ nimdie no ɛbɛlake amanfo enti no ɔde ho antidote ɛbai sɛ de nipadua no woma yare bi bɛtena nipadua ne so a ɛno no yɛtimi siesie nuro mapa yɛtimi siesie nipadua no ma ne gyina ne naso bio no waka nipa ko miensa emu dia hin ne nhyia nipa no asembeba te sɛ obi yɛgya na okosia obi a woyɛ nsuo a yɛmfa ne sɛ bɛrima ne yɛgya wakosia ɔba a woyɛ nsuo ɔmomienu no bɛka bom a ɔmo honhom na yɛ baako the moment a ɛgya ne nsuo na bɛhyia no ɛdeɛ ne bɛsi ɔbaa ne a woyɛ nsuo no obɛdum bɛrima no a woyɛ gya ne gya no enti bɛrima no deɛ wokura mu biara a wɔyɛ no saa nneɔma no nyinaa no ɛbɛkɔ back to zero enti na obi bɛware obi no na kyɛ sɛ enioma pii sign na chi wa brabom eno na ya na nya bayi na enya hwe nipa na woni na kohyia no mo honhom na ankasa no enhyia enti na bɛma wo nioma bi a wo ye bia no asign na chi asofo be kancho se vensu ke hu hia se hwem hu hia pa watin sabo mpa ya gusu ndie Christ awie bibia nti mo na mo nkotena davi on se Nyankopɔn no wa plan ne bibia na wa ye ne bibia wo ho enti fa ne se enzu tobre ɛwɔ sɛ odua de wa anua de usu bedua na opebre udua na opebre na wa antwe nsu angusu a empaibo betimi ama na yeyi dabi empaibo ntimi ma ne nye ye enti no bibia wo na kwan a ɛwɔ sɛ wo fa so a ɛbɛma wa brabɔ no akɔnkan so what ya say Nyankopɔn to nsuo wo de wo si nsuo ni bia ɛbɛda ne wanya nsuo ni bi enti bibia Nyankopɔn yɛ na ɛwɔ ho akwan ɛwɔ se yɛfa so enti so amfa saa akwan ne so na wo so wo de mpaebɔ bɛyɛ a enye ye ye wade a yɛde mpaebɔ ye ye onioma pii nso a yɛmfa mpaebɔ na ɛyɛ wobɛbɔ mpae ama ɔkyena de akye bibia nsi but na kwan wɔ hɔ ɛwɔ so fa so saa kwan no ne wanhu a enioma nkoyi ma wo abrabom wobɛsusu sɛ bɛyifo na ɛyɛ wo enso na ɛwɔ onioma bi wɔ hɔ a nanka ɛwɔ sɛ wo gyemre na wo hwehwem bosome na ɛwɔ hɔ no bibia ni hɔ a odifo bi betimi aka abro obosome ensunsuanso ɛwɔ so ɛde ma wo no bibia ubehu ewo wasetene mu no ne nyina no eka ewo wo star no nso ye obosom nya ye bewo enum ne ye de read wo star no obi din kura eda ne so wabrabom no ema ne nya yie se nipa no ubebɔ mpa ya amade ache a se din ni mfiri wo so a enya de be ye Yako Bible numa yehu enioma pii ye onipa bebre Nyankopɔn sesa omudi na omo hyebre sesa ye Yako adore bi so for bompa ye se Bible mu obi kotu odi bi na odifo ne begina odago no so di no na akwa no omso okamon fa ne naba no se ohwima je se Jimini to odifo na mpene okay edi no eya na enye ne nkyerase ye no mom na eya na ema yehu ensunsuan so ewo so emomedin bia no wo number no o calculate din na saa number na wo benya no ni nsunsuan so a ewo saa din ni so no eno na ewo ensunsuan so onipa ne so enti obi o ho a ne din eda ne so no
uboni dua kura enye ye nti edi na ho ufie din na se abrofo din na wo gen edi an ye de beto so no sa din no every say nipa wo entrance a wo de be wiase no eno ne date of birth obosomi na ye de be wo ene afia ye de be wo no eno ne entrance a wo de be wiase okay ene be no another time but yen hwe awari do na ego wiase no ne nyina free sanema no every majority no every sanema no but on say aware de e odo ne ntiase se unya odo ene ntiase na samotia maware ye successful ye onipa bebre a o maware wrong people but once our done ntiase no ho no o ma setena na nigye ye dey ewum but nioma bi e wo se tumpon wo mabrabom no eno no mo nsanka enti no majority no de eya na efri bosome no aha because say element ni nhia mumie no matena se mo bobra no saa de na honhom na akabom na eni kwan se hia no enti no time bia de wantwi ebeba montem nti esese efisa medical nyina yakowari asare menyina asiahwe yes and on say saa de we no ye yasofo na omudi yaware anim no omuna nke wo so omuhu saa de we nyina ede kirekire enti wanya obi a wosusu se wo dona wo ne ba betena no ukwa wo se sofo no timi hwem ehu se nipa we no wo ne hia emoamo na wotumufu ewo neoma ba akomienu bi ho ti doc say no nyina dan ukosua no he oh say anim de we menya free Egypt sanity me pa cho omo hwem so mo ware omo hwehwem ansa no ma ware enti no even kra no ya bibre mu ha no ye nananom na omo wo say anim de we cha ukwa ware abusa yes ukwa ware a omo di nkan koye abusa ewo aware no ho ansa no mama kwan ama akwa akoye enti saa ne oma na every year system num no eno na ama aware guo bebre ekoso wo ye system aha nti enyimne de wo kan se de awade kan ko ware oba no na be ma no akoware na wie ne mpo se mo stars na enkwa wenya ware gu e se timi dago no so saa pepe ni pan mi no element ni hia saa yetimi possible sanse we stars o say possible se yetimi dan ne sa yetimi dan no pa amani yeye pa nyankopon de hu nim de amaye nti yebetimi aye ama bibia wo ye no ebe so se enko vasika twene mabo ne ewu ma ware no oh me pa cho dabi nti emu do se na ware wrong people nipa ne de bebre metimi aka se nipa e ba ye nim ne de ohamu nchemu ba de wotwe aware wrong people because mefa ne se nipa afreme no se mefa ne se nipa be 100 afreme a omo die to mu a omunya the right person e ware ye no omu nu 2%. nti mi fan se ajedi na bia ye wo no December oba ben no eso ware no oba ye wo no bosun bem aha December no ekura nipa hodo mienu early December no eyeja ana late December nso omo ya asase enti wuka December ye nipa hodo mienu ne wom enti omo ayewo omo from November 22nd ebepim December 21st no omo style different uche Ewiase Mu Nsem 104.5 FM Ibrahim Herbal Center akofa droba dwaso so nyabi na yusubie ye adrobanya me pa hontuma achosisia Ibrahim Herbal Mixture Mr. Ibrahim Herbal Mixture na making Ibrahim Herbal Mixture enso toto ntuntum ebe 20 eba sa pa na unmonyonyo wo dagu no sumuja dr sebemai tuntum ayo ohia Ibrahim Herbal Mixture if onyaminti Herbal Center mo ankawie toase tishanonso no mo sampota mu nyina ntuntum ayo mu nansan monum yam nyonyo aposesa kamo green se fifre to say wa na ho ahyehyehye amanopa eba amawia eba nopa chanonso Ibrahim Herbal Mixture FD team so say pai say do we ya dago no so ekoyie tie sefata say ekoni paduam Omodi yako KNG mrum Ferdinand Scale Clinic Ashtown Danny Herba anonso ewo Ashtown Apidang mrum BT Royal Dr. Mensa and afi Baseline Pharmacy so Ashtown Misty wo mrum Well, Ibrahim Herbal Mixture na mihia kwa me gong de kaye Samdora Herba and a samen komu nyina wa Adishie Market
numbers near 0242 986391 0242 986391 0242 121 846 0242 121 846 Ratre Park Hadionipa to apete management amuda Ratre Park ano se mondel mo bia nti se amo restaurant na aye krado duani bia ebi ho duani bia kama so yeah party outdooring wedding bibia involve crowd bia no maybe se ko order duani ana ko your program Ratre Park restaurant ono duani papa baba Sasika kraka begin their programs na restaurant no ombie no anopa no go 25 ekosi anaju dubako. It's 8:30 a.m. to 11 p.m. Amadia Neko Royal Restaurant, Ratre Park. Na pizza no number 1. I was say krumha number 1. Numero 1. Your continental and local dishes na. Esa ochebe Ratre Park Royal. Ono na okudi dia dipa. Ni ko ye papa pizza no yasam kitwa. Na chedwe ni bia bi honom. Pizza no me say ko kan bi hwe. Beverages ahodo your alcoholic bia tifine kwese ko Ratre Park Royal Honum Restaurant Hall na okoyo bibia amone golden children di enhwe nimu then you bet me din komo e wo 0244 560143 0244 560143 0244 560143 Dawood Herbal Hospital Limited. One I produce a Dawood 360 capsules. Dawood 360 capsules. Is yadia a transmogrifano, rheumatism, onsum, kuku mankani, wabano etopada uya chance mu e pramuda here Dawood 360 capsules. Na for wajina so peme sanso siniko ya bibia ko ye Dawood ointment and also rheumatism. Hunamia sisi yadia udenche ebe transmogrifano 10 fina kwe here Dawood 360 capsules. Na fe Dawood ointment so bi hwe na bekaza kwa me gongo me kan na me moa e mama fafuro mu nka ho bi akoda ni emfie dumiensa me pa acho momodia e mani bi enu no obetumi akọ Misty Herbal emrum Koina Herbal Ashtown Danny Herbal mrum Apidank emrum Smart Herbal Obuase pharmacy bia chemical shop ye tua peti bia safu liber runabout onyina onsa bekan na herbal shop bia ebewo ope Dawood 360 capsules ebiato wako use na se waton bia pomodia no fresh 241 244012 0241 244012 and 0201 681717 0201 681717 Dawood ointment slogan is CC Nadia Womb. Okay. CC Nadia Womb. That's Ramete. Ekoye. This is Nadia Womb. Give us about center. Give us. Udua, massage, physio. Nina Wanyabi, number 1 bone expert. Specializing in body massage. Spinal cord tension. Obi on ekase baby ebu atwafre ho anase onsem na ebu omodiana ko give us aso na yentretre kama obi o kasa pampa di akire ohram dem tuntum nyina transmogrify na ngura nyina adwane efi na ekoi ebiese okosisi wanum give us scientific herbal clinic it is so you better to know aso dem sisi a esenipa 100 you better to know so no be adwane omodi akọ give us aso na ekosisi wanum kama massage physio nyina am bi wona so ye omodi no kwada so Christian Service University College pusha homa ye 0243 03 8482 0243 03 8482 0200 7702 1202 020 077 1202 020 077 1202 Who Ewiase Mu Nsem na wonsha 104.5 FM ye fami gonga igusa me dago no so sansa wadi dona na eguo dona asion trase se na sunsumu na se wonsroma ne we nsumako you be a January oba so ware no you December oba so ware no se month ni nyina no e won de hyiako baboni paku ba enadin ye wo nsuo ye wo ja asase ena de en ena mframa se ebini bidia nhia
why no be the dentist na fe ajiagu minya Rauf Otema Rauf Sheikh Tumpani wajuna nyine hudie Ewiase Mu Nsem doc enkomo de nanso ensem do so nti so afutu ben na omo abe ware no wode ma wo mo futu ben ona afi no mbe ware no obi so aware wie nanso bia na problem see o kan ya afutu na ma ben na de ma so so meet you okay afutu am de be mo bia na se aware de ne kwan wa nti se wo pese utu sa na mo na ewo se wo hwehwe emu yie ansa na wahu nipa ewo se wo ne no tu sa na mo no se wo ni hia ana se wo ni nhia ansa na watu sa na mo no enye sa sesie ya me ne wo kase no se emre bi free obo ade ho aba sesie se aware a ekoso no obi atimi jai na yira me yesu se 90% aware wo wi asebegu ye bopia bopi se obia nya ware a sa pepe enganya asem ketua enya asem ketua aware begu no enya ware ketua efri se nipa bre ewa ware enti se wo ye obi a wo mu dada na se wo ha obi a ana se wo nso ye obi a fe na wo pesa wo do hu kohyemu a mesre se wo betu anamo na wabeye nhwehwemu ewo mu ansana watu sa anamo no efri se omo wo sa society num no omo brepa nipa bebre ehuna mane nipa bebre enyinya yare ewa aware mu nipa bebre nso enyinya adwen mu yare ewa aware mu enti aware no eho asem no edoso eho nsem no doso efri se wonu obi betena nkwa na nyina kosi se owuo befa baako enti enya dia ewose yatoto naso mate enya dia ewose yatoto abroche phone bi si omu here number mpacho fato jwa mwa mpacho number no me number no 0244 468512 0244 468512 0244 469217 0244 469217 number no 0244 469217 mate ubetimi so WhatsApp here 0244 616263 sisubio 0244 616263 eno ye WhatsApp nko a mate look e benu swapa e besa to ankomo no so ede nti besa to aso mate yakubo sha se transfer fra woje yeso mate wuti Ewiase Mu Nsem nsha 104.5 FM yemfa part 4 no so ento aso me nsem do so se di ni nyina se na asori so yenyi ba kokura emfrim abranti bi o ha wa sha the nose mask na minim do de ba edru ifeda ayesunsun nsem mu odin headquarters kwa me gongo ese mami producer agia ko diagnose hu se agia na be ware ba ko menu mensa nan pese mu se ene stars ne ko nsani yako dinechi nensa nsembe yisi pa menu aso for asante de odi kan diagnose no de da difo la diagnose no de yezemu ese baby wa oba ponchi yo ba odwan yo ba okra nyakubo hu yemo abrante mo kwaba eja ati say na me adom boko the microphone mami na unos max na show abodua na ze ehye eni ye na dey show abodua udin pa cha frem Kwadwo Frimpong odin fie say pa cha mo 38 years 38 what worry pa cha dabi o twan dey ukrom ne he pa cha mi fra twoma jachi o futi ase pa cha eni no mo ye say eni anu mo ye nai e ma se na me ma say me ma sisi ma tare adwuma be na o ye me pa cha me ba be ni uyi drache me pa cha mfie zeni be 15 years me dase anyumre pa cha anyumre de anya bone e chena na bosome me wo madwuma ma na madam fu be frame say yenkodidi na ba ko so aba me nchei ena me ma de oba me nchei ne tie say won tana ho na won hwe eho ma me na yididi aba nti abra yididi na mete se didi ekoso madwuma mu ho am ka kire madam fu ne say mesere no o ma me ko hwe didi na ho no mo no nti miduru ho no mo na
ɔbaa efiri me container no mu hɔ no mo apie ɔne boy na ɔhwɛ ɔma me na ɔmo kasa nti ɔbaa ne wura hwie na mebusa boy ne sɛ ada de asɛm mete hɔ no ma na gɛ ne ba asɛm menyɛ de minum enwum na ɛyɛ bɔ no wɔ bɛda no so ahoni wɔ me ntimi nyɛ de enum no ntimi me ne madam fo ni didi me gya ya me ba na gɛ ne firi adwuma mu hɔ no ɔlɔ afidie no okofie ɛna me sɛ bi afidie no timi bi afidie na gɛ na san aba to ɔba ya na me busa sɛ Marcus aden nti wankasa me ho me na sɛ mfidie na me sɛ bie no wakeka ni nyina ayɛ den ato agu fam ɛna na me yɛ den me tena me nsa wɔ no so wɔ container ni mu nti wakeka gu wie yɛ na mkɔfrɛ committee fo mo bɛyɛ den ɛba bɛhwɛ sɛ metem adwuma mu obi abɛka me no ma ato agu na committee fo no hwɛ no mo kɔɔyɛ nti gɛ no ɛkɔsɔre wɔ efiri container me papa bɛtwe ne firi container ni mu ne papa bɛtwe ne ɔde ne wura fie no ɔsan baaye to ɔbaaye no ɔba bɛworo ne ho wɔ abɔnten kɔkɔɔ ni mu ɛwɔ manimu hɔ a ɛpa ne to ase buru minua ɔburu minua bɛɛ 1 hour esu a ɔfrɛ deɛ almost bɛɛ 20 ɛpa ne to ase saa ɛsa aka kyerɛ me sɛ nsuo no kumia ɛmfa mabusuafoɔ nyinaa ɛna ase what a word huni valley ɛna ne agya adeɛ kyee kwasi ada me de na mehwɛ ne mu sɛ bi kura ne papa mo bɛba ma yɛayɛ den yɛada ne dua no ɔma ama ti adeɛ kyee na mekɔsa ama kurumu no mabusua panyini ti abusua panyini no agye me 50 cedi ɛna ɔmo so ɔkɔ serve wɔ mo ɛna ɔmo so ɔgye ɔmo 50 cedi nti me wɔ no ma na abusua panyini ka kyerɛ me sɛ asɛm no yɛbɛka ne benada nti benada no amaso me wɔ hɔ na ɔba sɛ amaso ɔmo so ɔmo nya de enya ho nti yɛde hyɛ yawada nti yawada me wɔ hɔ bɛ 2 o'clock na abusua panyini na saaba ɔbaayɛ wɔ sɛ ɔbɛfra asɛm no mete hɔ no motɔtɔ madwuma mu wɔ amfra asɛm no nti deɛ mɛte a ne sɛ wɔde asɛm no ɛkɔ ahemfie bantoma ahemfie ama wɔn abɛsɛɛvo yɛn ama makɔ memekɔɔyɛ no yɛhwɛ anim a agɛ na anyɛ dɛn ama nti kyame na ɔbɛsɛɛvo yɛn no so megye ne nɔmba nti meyɛ na mafrɛ no da bɛn na ɔbɛba tam bia so na makɔ abusuapanyini da bɛn na asɛm no yɛbɛkɔ so ɛyɛ sɛ yɛkyɛ abusuapanyini yɛ ɔsɛ kyame ne na yɛba ɔyɛ ɔsɛ kyame ne na yɛma nti me so edua no mentimi ntena ho saa ɛma edua ni nyame ansa ɛna mede aba sɛ mo so mede ba bɛdaa mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo bɛboa me a yɛbɛda ne dua no afiri ama me ho atɔ me Dominion Herbal Powder a boost immune system matwache powder na abadwa so eso nye be boost to immune system no COVID-19 dia himpa de so bia kanya na nkwamwa yare aka ne nyina ehia Dominion Herbal Powder fine ko nyeja ho kra powder we ko ye papa manfo atu aguso moto oba Nhyira ha banya bi no ato na fe yare bia nso control no kama pa bo ho ba fe yare bia ho efen Dominion Herbal Powder ma cardio no so ye adwuma akoma no bo kama papa te fine ko diabetes stroke cell process ibasa ase honam ya spinal cord transmogrify ohia Dominion Herbal Powder bra Nhyira FM ha banya bi no to bi no che misty apidang fedimens AAB Pharmacy and afi PV's Pharmacy Nhyira FM ba mi se bi wa top high herbal and also wa tonsu S-Line Junction Princess Drug Lane kochi etu apiti baby also no pa na afi teaspoon ba ko wetwe bi no pa na nyumre no no wawie on the COVID-19 ni asembia ayo number 1 food supplement for daily vitality. Number 020-9949-215 020-9949-215 0543-158-195 0243-158-195 Everclean sanitizer I say COVID-19 corona na dia him sister koro odia him to be aneja no kra na obe sanitizer usa Everclean sanitizer and American farmer Dr. Sir Ajatum FDA so etim so say we enekoye Everclean sanitizer no 70% alcohol ashanima ebo by 99.9%. The female choose the best in the market. Everclean sanitizer, aloe vera wom or the fafa on someone on some when you find the 100, 200 and 300 ml.
Missy baby or pharmacy be supermarket do super ever clean sanitizer kwame gong no team sure one night to appetit ahomka beverages ofra na e dia obi 0244 365071 0244 365071 ever clean sanitizer na me come for amawo. Alaska Star Enterprise, your number one sole distributor of quality and original wallpapers from world-class manufacturers. To be a so Sesamri, Se Udembe, Fe Okichibe, Fe O Studio, Hotel, Restaurant, Soidem, FM Studio, Barber Shop, Biabefa, Alaska Star Enterprise. One quality wallpapers, color beer, size beer, Ebio Hop, Koye Pani Border from Simbebia. Sepe be a two so be a tongue, a so Alaska Star Enterprise. One more a doom. How many boss FMD Fierimu, a Prudential Plaza, and cancel more Tiptoe Lane, a Circle Mall. Alaska Star Enterprise, number 0554 114878 0554 114878. Alaska Star Enterprise, headquarters of quality and affordable wallpapers. True Vine is a Sacramupa, ya Sacramu, and in the Pahu on Ebro, Sunset Restaurant, a year Juma, almost make us open lunch at 12. Swahum, the myself from an opa 10. About 12 na lunch na I ready. Now transit that they are 2 and I come on and say yes. What did they do? And so True Vine doing the echo ye pa. Epacho who fooling quabia. Bayanin quabia. Bankunin quabia. Just say a duane border from 15 city per 15 cities, 10 cities and 5 city. Transportation can home. Pay na pay. A koye papa. More local and the continental dishes in until Monshan so fine kwe. Duane se udie no nya home camp. A True Vine one duane. A chemin canches almost as a kakraka. 3 conference hall facilities. And Pacho Feni Pabe 400 na 400 seating capacity. Vanguard is no so Pacho anatomy ni Tiffany Pabe 2000 for birthday parties, wedding, adoring bibiano. I say thank you True Vine. Sanse hone koye. Mwa honjo insha so Fia honjo runabout okwa. Konika krebi na fa alright. Hona be True Vine na any partner question on so nya bi no DBA na onwaju say from True Vine. We invite you to try. About your numbers in 020 53 22331 020 53 22331 and 03 220 21024 03 220 21024. Abrante Misa Makwaba. Yeah. I also hear Jumano. Jachi. Achoma Jachi. Why in Fuse any? Me last year. As I say, I'll tell you why dear. Ba assassin ye busi assassin. Obo container. Me pacha. Ana kiosk. Container. Nesisuo. Pacha. Wa koda oni ye adwuma. Me pacha. Me enkra container ase mwie. Me kra me ntami. Na ase yale a asense ye komu na. Wa ma obi a. Mi ntu kwa ye nko ba bia ntimi a na makobi. Esi abusuan sa so. Me pacha. Wa abusuan sa ase. Me pacha. Na oba na be pan to ase da wo sie no. Oba mu. Me pacha. Ba wo me imanuma. Me pacha o me o cha sa sin su bi. Me pacha ai. O de ma no. Ne papa efie achi. O ti mo sa sin su bi. O mo no fie e wo ho ne yeso ya sa ase no. E wo ho ti ba kwante na. O ho na de ho ma o. Me pacha o edi ka no. Me ko ge no e papa ho. Ah, o ye busuani. Me pacha o ye nyina ye busuani de. Oba no de no. Oba no enya me hwe no. Anya obusuani. Chesa ne papa ne na. Me no. Ah. Sase ne hwan dia. Asase ne ye ya dia. Hwan na sase. Me ma me mo. Ne mo sase. Me pacha. Na osan ko sire fru bi ho. Na minim. Nti akire ya me bla mu bi bebusa me sase no ana de ma me. Ana me so me ko eja kwabresu na me ye den. Me kwasere no de ma me. Ansa na me bla mo be ka kire me se e ho no mo e wo ye ya ankasa. Na otwe sika ma no.
minti eskama ubia nti chene musa sa na ye mu amodia nti wotu ajapade so me pacha oba no ahifa no noti oba no ne papa fie no eho nti ho no wada sa sia ateso esi fie so me pacha ye de ne da chire sei ene omo ne fie no ye de ne da ni mo ho ye kwa ho ene omo ne de no wo chire sei barber shop obi in time ben me bie ne last year obi in time ben time me bie na no pass 6 no for time ben na ma pon obi a 6 machine we use no machine anu odin speaker enkete 8 inches obi ni kase me pacha me mie no kase o mie ni kase pacha dedi so mse Ghana say tiamra so obi obi aso so ni pacha so say tiamra me pacha se mo mfie na me ben we did da me team apose for chew so tutu amaso so dim sa ibi sa na o ye tutu amaso me pacha na me chew say adwuma na kora na bi wa kora na asem busa yi ma no obi enyum no kase me tutu amanfo aso ho dabi speakers no dey hwe ni fie ho speakers na wo container ni inside ho minim wo dey hwe ni mpoma nim me pacha dabi wodi kan be kan so we dey wontumi na me pacha me kan kire me da bin si da me pacha on complaining dabi ada obeka say ututu na so na abosai na ye 6:30 anyumre won complaining da me pacha dabi on kan bi da me pacha dabi se ututu na so me pacha dabi and da di kan odi ba ho me pacha uja shop ni sina bi enyum si na akoe me nya so anko so ba no ba lo nyum no ya na me kodi me ba ubi enyum si na akoe me pacha no bi ani ho na me de jama danfo na me ka so wan ndi ka kokon ye no o na me di ja no odi kan ni kokon me pacha danwa dana sesan se onum afidie no denti na onum no so ba beda ese nyum no bo itimi tire obi ko bi fie dede pa o depi o se dum no oba beda ese nyum na no odin wa nka no kra ntu mu ese nyum na no odin anyum na de ano nya de na de no free beka ese me beda nti onum machine no me beda speaker na me chese speaker nkete bi emfa ho speaker bi wa small boy pa o small boy nso we did papa nti bi e be se nyuna no odin na ina hu ko sambusa na so no ano nya de na de no tumi ka se obeda sa ano nya de a obeda nti man nko fo na dum no me pa cha me e ho no me ya adwuma ada me bi container no ma cha 6 o'clock ana 6:30 na asa me ka unya no enza nyum na no odin o pa cha na odin nyum na no odin ututu na so by me nyum na de me mie ne ka se na ya se ben e dan ntina unsa fe de opretumba e fe de be dan no sa won sa me ni busia o se e wo no na chi afro so se be dan no sa na dan na chi ebe oba na dan no nipuma na be ho nipuma fesi ho Oni zo duche na so. Cha barber shop de enye sport o. Me pacha barber shop. Enye ese obi enyum kim ene ni nyina ye pe. Ene de na pe. Me mie nyuma. Ene de na pe. Ene sport ye pe. Nti owura ho ebe dum nyum no. Pacha. Obeto no ho. Me wo hodo mo no ankasa bae oba no ye den into oba ye na me busa na se Marcus ade na walo afidie no enti me ka say me bi afidie no e ho no ma no o san bie me san bie na to share no so ke ka me no ma ne togu ye o dabi o so dum no ma ne kofam no wa dum ne kura o dum no we in Kenya de say ko fanto kwaba o misra we de me beda kakran bia o me na kofom e ba sa obufui obe che so ye bema una wato machine na o yodede me ba o sa na me hu picture no una wato machine na o yodede ontu fi be me kan cho se dum no na o san bie ye nti e ko enchenyu ahwe e boy
Odon Sakano. Me pacha. Tushan so bono. O mene mantwa. Na obon he. Me bono. Le chilisi. Asa fatase so bono. Say me no man o keka tugu ye no. Den ya o kan man tugu yi. Say nyum na wa say me bona ho. Den na o kan ya o si ya o kan man tugu yi. De si na me chire mu say boy madam for ba kona na te ho no ma. O ka se wonu ma fidie na boy ne ka se ho ni wono no. Ana me so me madam for ne be frɛ me didi na me gya ya me baaye. Ese den si ya o kan man tugu ye. Den si ho. Say nyum na wo say ye bona wo beda. O be dum nyum no. Na o gina ho. Wan kan man tuangu. Wo kan no man tugu yi. Ma me ko frɛ committee for o dum nyum na o kan man tugu ye. Me pa cha ai. Tema kan greu. Me pa cha no kra na. Baba sin na asan ko dane. Me pa cha no kra na me kan. Because some nipa no more dam and answer more dam. Kan greu wom. Me pa cha no kra na. O do nyum na so kan man tugu yi no koi. Wo dum nyum no ekeka no man tugu yi. Na wo gina ho. Me pa cha na mi gina. Na ye den. Ntu aka tugu ye na ma me tena me sa wale so. So sum ya buzian fo. Me pa cha na winka ento kwa. Ali usu se eno na me didi na waba be se na ne de. Tasum ya buzuafo. We juna esen kam kan boko. Me eno na me didi. Ne machine didi. Adwuma se me adwuma me ye. Nti wo ba be kam no magudi a na wo pese ma no aduane. Me. Machine is a machine is a palaza na me de machine na ye di. Sa palaza. Etumu no ye no kwa na say ye. Sa palaza. Abi o hanis binyo sa palaza na waka no ochnom binyo. Na to shos na abono. Nti edisimasian sa waka ni man tuagu. Me pa chen boy na ba ko pe. Ba ko nyepe. Bitu ebubu ni mfiagum. Nti hona na opa ne to ase. Me pa cha. No jina hona ahwe no. Me pa cha. Usro. So dibim denti na usro. O se eduabo de. Oh, udibim. Me pa cha. Duabo eni nyina so ne enyina. Enomi eni nyina so ne enyina. Denti na usro. Waka ne ma tuagu. O se o machine dididie. Asase no kra no no adia. Ndi wudi nka odibim. Ndiza. Na usro. Didn't know about Ewiase Mu Nsem so. Also account no was say no diana ndiza. And na didie. Sapalizer so. Was say sapalizer no. Matias here. And na so abono. Tinka odibim. Ndenya na usro. Na usro. Mema. Emmanuel, didn't you know usro? Eduabo de ehu. Didn't you know ehu? Me be anya. Sunsum so mudi asem sunsum. Me pa cha. Nti omo transe a obey me yema adwuma na obeka machine tugu ye. Asema no aduane. Ana mabono, mabodua. Senga enya. De me ntimi nkire se. Nti nsem na mo kan me ho na dibim. Me pa cha me. Udibim. Me pa cha. Yes, what kwai. Oni how. Udibim dia oni how. What do you mean how? Then abu. So wasade mabusuafo nyina say dawa ase say nsuo no kumia. Na denti na usuro udibim. Nti enya adwuma bema. Ebia na nsuo na enyame ankasa kra na edika benya abusuafo. Enti min konya abusuafo anse na enyawo. Enya adwuma. Asese ku wona emfa mu na ase. Se ku wona emfa mu na ase. Sa na manzo ese mu jai enye. Eku na ede omoda ase. Ne nku be de. Tisaka so di for empa ni che odi anke bitimi ati ase. Na odi bim dia ani sori ko nya dia bewuo. Watu wo na sheda. So nyankopon mi odi ma wono. Esu anse na wewu. Denti na usuro. Ti wani mo na opa into ase. Me pa cha. Odo no hunyina. Na bosan. Okay, me find be 7 o'clock. Anyumre. Nzame no kan.
ɔfrɛ nsuo bebree ɔfra ntoa ɛfrɛ bigya nsuo ɛfrɛ kwaye mu nsuo bi a ne kunu wɔ nsuo bebree no the brood ya mepacha brood ya wi na okoye mepacha wanza amono dabi adan listen ga buni bi ka ho oh dabi adan se ase abuja 40 mepacha de no ma ya fa ho mepacha ana me ka se ye de ko me kwasama ma krumo abusia panyine no me abusia panyine no so efrɛ wo mo anye den ama abusia panyine sa de ko bantuma anhwie e ho so ama enfa bantuma kumase bantuma ama pacha ije na baje ma wo ija me pesa mo ya ma me se pese dua no o ye ka ho asem na ye dani free ho yanko panichao yanko jatwa da se me tina me de ba be da mo yanko jatwa ose yanko jatwa pacho opani minifo Unifo di ani enfan konko ho nya dia bewu unwuda betu se matusela betu se Elijah Kennedy digital satellite and for na nyumre amodi an ko je independent bi 32 inches 548 and afi 40 enso ye 899 otu aswa 45 enso ye 999 Esa me kasa me to so ade be chen Kennedy akofa nipa hodo be dwaso so bia kopebie machine see them home appliances kama CCTV cameras laptops your food pounding machine deep freezers so the food pounding machine so the commercial so you should feel nyina ke ne di so bia mra what to so sense oba se be ye hiafo eba machine bia opebia kankane se wakati ofa controller general and yen hyehyɛ a wotua kura wo sia no watua wie twie sɛ sika kuma bi sia kwa no watua wie kan di so bi amra so bi amra ko tusu machine a wopɛ okra pɛ no no yen hyehyɛ etua na kakra so wakati fa controller general woni ha okra Kennedy ewo family plaza adum store number 21 ni 22 no wakabom kakaka odesa stores no utua wonu so bebru sanse ne paniko ye ni nyina fe quality ones nkwa Patasi Main Street so sabeka ufenako police depot Kennedy number ni 0244 385128 0244 385128 na 0207 6531 0207 673031 Kennedy no 21st clinic oba obenso wa onantia ase free usisi achi ko to ase ko na ase no na o ya papa e fe ne sciatica ya de betumi ha yie ti omodi an ko 21st clinic na ya muao omo herbal treatment na fe machine treatment massage na omo ye bi e wona so ye 21st clinic na twin safer na nyumi lab services na omo ye no chin diabetes hypertension ulcer typhoid waist pain gonorrhea syphilis menstrual pain stroke prostate ai ba sa omodi an ko obi a wontumi na an ye insomnia obesha no tentem kra e de ma tipa ni astroben betumi ko 21st clinic na omo siesi ni pedua na ni pa mono ipa chomo kumasi ehwa ani total filling station edi hwere mu be Alpha Radio nkranso mo domi market inside heavy do abrosan sunyan omo kotokrom and afi omne aja Nkrumah Junction edi hwere mu 21st clinic omo namanie 0540 311 311 0540 311 311 0540 311 311 Patroma Minsanka India spiritual doctor no so on diagnose nsem we ansema kokomfo yebi ene menu asofo asante ni odifo Elijah opoku ho na hu se odifo Samuel no power ono so abawra ha ono so obeti nkan na nyumre ensa no doso
say diagnose nyina nti ajemodi awen sanka India doctor na obi e pa ne to asesa no kagansem a o diagnose nsumu anu so hunu sai the separate doso is twani nyina tatonsi sorry so JL Dankwa ashe na makopie citrus mixture ne capsules be ma swati pa be sen karibu nsiana se du 6 to 10 kg bosun ba ko pe citrus number 1 and number 1 natural slimming and cholesterol reduction medicine with no side effect. Citrus na make from obia kesia brusubia wados ade ohia bi malarigo mixture malarigo against malaria no challenger tienso shenso desdank mixture menstrual pain man we pa akosia wan yeso butu obosumia so ohia desdank mixture ready mixture ne capsules and also white PID and then so bebo papa onum wie na hoto a o say I'm ready for my man FB melter mixture FB melter mixture fiber bedwane menstrual problems be free so dem also ne hunsu agene ana ba no so ne mai basa ohia bi ovarian cyst ohia FB melter mixture JL Dankwa fonso doctor ama kwa daria ya hwemu papa say door to door and so channel so say on WhatsApp line here 0275142456 0275142456 enkramo North Kaneshi amankwa blocks factory chirope Kumasi almost susan so ben Lizzy Hotel enroyi betumi akokolinak Misty Apidang Danny Heba Fedimens BT Royal pharmacy shop and pharmacy bia chemical shop herbal shop Udra Bodin Benjamin Wanumbi no agina na so pa number back ni 0501 434971 0501 434971 India spiritual doctor Mwakwaba. Yeah, minia kontonchi umpom. Yes, I don't know buy why. Yeda obo ade na se. Sa So obi ahoye. Obi ahoye, sem so mo hoye. Yeklokrem. Dey ho ase. What your brandy asemi? Na dem say duabona dos. You see do fear da sunsum se mu ode headquarters. Duabon ko a sentimentem and professional duabolist. Aja so ni bebe. Obi enu ha obo dua wo sreda. Tabi enemi hu bi enema ahonhom ni tumi ni ye adwuma no na eya ade bi e kan culture ho enom de titi kru ba be kan ne duabo no ya me chawade na si tufu si enya duabo de a ni ye tufu si enkrofo so ni sem papa on se me bana me tie o kakra fa eduabo bi abaya ne de no ne ababa ne de oni ni kru ne nyama ne bi no na ho me pese abaya na obo dua na wawo na otwemienu no wonti ase yese sunsum mu no moja enwoye ho a wo ye oba emye mfa mfiri sunsum enti sa oba na kwa bonu hu dua odi agro betima wu edi so odi anto akora hwe ade wo ha ya anto ase wachima na akwa afichiri ana moja wo hwan mfra ni modua ahum bia sa na tie bia na onim na wonye obi ma ne ntunifo obi onim hu moduma ntunifo edi mo ma ne tim nya ne so aba obi dua tra afa no ho adi na ade ba kusa na wo mi se agya so eduabɔ no wo ho ɛna adutuo so wo ho na ne ana tian at times obi wo ha so obi odua na ofa echa koto adu ni se eduabɔ ne di asɛm na enyawo a adutuo ne benya sa adutuo ni asɛm ejo wi ana ode ahyɛ se manka kenya no kra kedua na ɛbɔ no kenya no na aduro na wo eche na ayɛ adwuma na enu so ne premprebre no so bu ayesi eduane ya bon ya dani so ni nyina obobodi na wie eso still eduane ya adwuma data na ya dutuo na ya adwuma na eduane atwe no ho nso atwe ho cause omno mu di asem but adutuo eni asem so nso ba kwa na wo maya na ehunu no nti obu aso anhye sade we nso a na adwuma se nipa na ya bo ne dua no ekwan bi so no ampampa wo ya ade no ebia no wa anya ade no se nipa ne fa ekire na so kokotu nipa na dudi a ene duabɔ na anya adwuma we ne betima yede aye adwuma na abrante mi tie no no mewura ho ba bi unse wotie se o se tama nipa ne ba ho no a obekeka ne nyama ne guye no wode nsake kan no kakra wo ne container no se sa na tie dia se mantini ye dia ba o ka se wode nsake kan no ade na wode nsake kan we na be ko komtifo ho ade na mse komtifo no ani kan ko komtifo ho na wode nsake kan na se na ko komtifo me pa atwa anye bo soja ni ana before complain. Unso be ko komtifo wa ko kika gu ya na ka ko komtifo unso de what take action na wie na nya isa kwa bi se wo kuma no matutu no ho na de ko chepe se ejampa atwa ho no abeni o meka ne sen enti ho no so no enwanwa
enema ekoso no anka so atrase we no hu se no se enema si kɔ no ahwe adua ne benyame wo so saka bi se obubo nsuo bebre din ese nsuo kura nipa no bobo se nsuo ne din nyina ye ka se won ka nsuo na obere waka ka nsuo no also asensebe so we pan to asia no so ahuni sen india say prophet Gazius hoy ono kura ye bi pan to ase de abo ne sofu kuma kakra esien edua wako social media bi na make onu be adwene abranti odibim den no so oni bim sa sa no kan so odibim debe aja so odibim dia na yisen ko asa o kan wasa eni ko asa o do wasa ba ha bi on say asam ne de on do woni so odin bi mu ba mi ti na num asam na o kana ensem bebre wa mu o wirem na abranti na kasa ogina ha no mi tu nya na mi tie ensem no na mi kare mi ho so sunsun hwe ne wo ye no kura bebre waja no opa fa so ya no wonko no hwe se asuo no aye no onni foma asuo ni nya no aso odibim ebusan se yenko dwato a o se ne dabi ani akofia o pede wa na unim se ebo anadwo 12 bia no a nsuo nyina committee no mu committee no mu hia na penina na sorry yes o case ni say o se enawi obi frɛ me se ne mobile phone ayira se me mpemma no ni ahwehwe nsem no na also di aba enne obi ne obi kunu aye sei enne obi ko wiade o central market eti omu kan nsem nyina awie na penini de ne stamp team se wuo mu a na sa start ye adwuma eno ntina se ye bodua na eho no a hu mpanifo na amamere kwa asoro mu hu dane a wa ye free ne mo ade chi dia ese nkonsuo no so agya guarantee abam stamp team so na abrantie no on pese obeka no kre india also odibim ese yenya dan oboa woni bim aja woni bim also odibim na busa bia also odibim nti ya mane konko se also odibim dia kayemfa ne sa ba me de me hunu se onibim na aja uso ade wa ko ne se wanhwe ne wi asuo enyanya wie de wo ya na mamre ne ne ma wi a no nya betetena mu a eho ne ye dane a obewu na mo ne chense ye dane mo nya ko ewu ntam na obi bia wo bia even wo chale wate krampo na unu bi de na ko hima enkonya ne bie pacho wate ase edi mo betina me akaka bensam ahaye wa nyina ye mema o kan bokwa asebe so sebe nyaado yese so yo ho bema ye koja me megidi se machine ozuzumie sana me huno no kre na ozuzumie yes na musa nya de di kan oba na complain no sana me huno na ja uzo kan bi se keme fokra omre bi se ye mie machine no bi ama ne ntire obi puno na sabe so abayan so bia ni hwe na ede na do se ho na asem no ede na do sa keka no asena wo complain ade no na se okura no ututu no ma da ko champion for say na anoma ba ekura ni ndia ehu obetime wutan bia ya the case of this nature pepper fi sehwi ekọ segago pe ede ba na anwrafo bosum kesi e friend mkoko wona ebosum bia wonya wa ya de oba onim ba ma ene dane no na eye case bi si anom didi agro na eja usinya na awre ho no se ni wonu kura de na asam nya ya ne mo eka oba be ja to abusuafo so ama abusuafo atema japade de akokosi awoa agi sika be hwe no na abusua japade be ka ekam ne be wiase won se nya nkwa no eno na ya asem ewom sebe nya do kwam se fa ka asem bi o se so no obi ya ade na se uje ma ne ka no nche se wagimi o pasum due nti ka me nua kuma nko ade a sebe nya do nko nti ase se bibia nko kan papa anya krede me ko ho mankabi sunsunye wom wo fidie na akobie no a ekoye dede no ene ko twen sansem onyina baaye njade na won saranda na emwa bi nyina wo yebetim di abo na be free sa wo haw ne ateti no na ne ami yanse ko akowu amabusiani bi kabikura data wo no ba bi ko india yanko dwato a ba cha say yanko dwato a o say ko dwato a wo so ontia se odibim ntia manu kunko ani manu kunko nyane di asene no no ana akope abeja nse wa chiro udibim na bi bin kanso be microphone anim udibim what you say ene twen ajausu se me ka cho say tam o di nkomo ni no na me we ni wo ho spiritual na me we ni wo ho no nipa bi atu no kakra wo nu opa busa obeka no kora kiro ye ka sunsumu asem tu no kakra wo na minim wo nu se wa hwe sa de na anya ya ye be ko agya no enne emede so wo ka no kra no de bai e ba se de mo bia ohobia no ye betum de aboa no na otufo nyankopon de sample si so na asumdua ba enye sa de na obewu kwa india fa no man to jame ho na mentwa me ho na sesi ana aja onyanko e bayi asem bi wo ha bayi asem bi aja na onyanko bayi asem bi wo ha sei wakori obi de na ayi ono so e ba sesi ana kan wasem india fa no metu yo me da sa jawusu india spiritual doctor number ni 0240
553682. India spiritual doctor number is 0240 553682. Yawa hima kokobi 18. Otumfo nyakopa da sunsum djuma bia se eduabo etwere obi na age ukru obi na age ubi na wonte ase a efa no bia okoye be kire no bia atumi wo na bia atumi wo no achinyedi enye den eni ho aja usu eduabo mo nka ho ase na mo ntufu India numbers no bio number say 0240 553682 0240 553682. Enka ne o bantima kwantempo no so ne no otumfo nyankopɔ da ro ya bosse bi ahima kokoben 18 ɛhɔ na ebutu edi sunsum dwuma nko a ɛde boa otumfo nyankopɔ ma anase adasa bi ebeba ye nkyɛn adwon afiri eduabɔ atwere adutuo na gya so duabɔ na adutuo ne de ne ehu pa adutuo na ehu duabɔ do mu di asɛm etimi sɛ so obi bɔ odua na ofi sɛ nyɛ no kora menni akiri na mu ni ade ba ko ehu ni sɛ ebi a ɔbɔ odua no no ɔfa akira kɔto adu ɛhɔ ne ya ne ehwɛ ne ye etinya bibia ne benya obi obekunu ayɛbɛka sɛ na ɛde ne abɔ nipa ne dua ɔbɔ nso dudin ya dane nso du ne nyina na gya so still eduabɔ nda so krom dia ne na yɛ adutuo. Okay, number ni etwa to 0240 553682. Meda sipi India nanso unyankwa otenkwanje ya uti Ewiase Mu Nsem mitwa ho bana fe ye ne odifo samon so di nkomo bai sem bi ho anso se dagono so je fa me gong. Accidents do happen. It could be a motor accident, a sudden heart attack, or even Good people of Ghana, here are some safety measures on prevention of coronavirus. 1. Cover your mouth with tissue when you cough or sneeze. Dispose of tissue into a bin immediately you cough into it, and wash your hands with soap under running water. Avoid shaking hands and use sanitizers as often as you can. Signs and symptoms of coronavirus include fever, cough, sneezing, and difficulty in breathing. Should you experience any of these, or for more inquiries, please contact 0558 439 868. That's 0558 439 868, or call 0509 497 700. That's 0509 497 700. Remember to always wash your hands with soap and running water. This message is brought to you by the Ministry of Health, the Ghana Health Service, and partners. Ago. That's a fire to the Angels Dominion International Church. I do not bomb and I said, Aquapano from many. Prophet Joseph Mensa, when I'm a day, Bible Mushim, Ghana, I'm a day Bible, I had the Shisham, and I'm the Ghana. A kind of crack, mouth be left and right. Jumaya Sawi, Bemana and the Bewan and the Yukunu. And I said, we didn't know about the Bewan. Ni now buy a bachelor of Prophet Joseph Mensa. A Jumasam name could ye be to Nhyira, who be crowd and behind when the bushing. And now whom been your mamma and Cosso, who buy a Bible and bear training now my own. I was some now your problem there, make catch your brain. We were who Ghana and now approach men now was some eye or diagram. What Tim and can't say. Only problem wow. A flu kuno and I say flu. Only problem. Just the old problem on said, just be our moons up. We're traveler. So we're traveler to say be our mean booming says, mean to me, son, and your bicycle mean booming said, be when they're fine. And now you are what they are attracting. But so I would hear that you know, traveler. I was a only problem one. Sanya man, this is the Prophet Joseph Mensa, may cancel no more baby. Oh, bar prophet, minam to me, dear, grow candy bar. My be a doctor say, won't will be. Who be a dear crown, minam to me, my Prophet Joseph Mensa, who was our crying. Obu ha now was some now problem on the Nukunu, who will come near Freeman and now buy a bachelor. Prophet Joseph Mensa, Kumasi Krum, waiting to Taboo Bola Junction. Estimating Taboo Bola Junction. Prophet Joseph Menkwana with the Bible, you so be ye be a Wusiami. Men who shall do TV,
from 2016 me na me de ba boy de ehwehwe mu de baaye me de akwadum TV saa mu so bi mu ye bia copy photocopy Kumasi ya me ye dwuma da na benada ko a akra me wa Masama Stadium Junction Jarvis honde me ye dwuma yawda na me menda nkoko de travel salvation school on so me ye dwuma the friends kwesi adanko a hwe akira be ye ni o let me friend akira be ye Psalm 91 animo do okron baako we will can Psalm 91 go to 7 times wo de obesere bi ade wo so me say what the srana pani na pani now the obi so we ni boni ana be ye a wo de o fantra na ga ade we na achi be ye o bo asem mo be kan mo nu asem we any favor oil we ne dia na se wa wo ye adwuma obi o han krata sem aye ne den unya sawa ni we bi so a wo ni problem bia bia Psalm 23 wo kan go so 7 times and so the sra say ya wo so ntia na de kakra bu nsem wo de asra wanim no nsa case die wo ni problem bia bia for Prophet Joseph Mensam telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and at 0504 6041 22 0504 6041 22 Prophet Joseph Mensam Makram. Onye mamunitia se dru memenda ebonundu ekobodumiyeni anajo dwumadi afa no mensam dwumadi awarefo dwumadi na yeboama sania ema aware isiesie aware inye dru hono mun dia ye hore fa bibia ansie se eka ema nipa netimi hu ko se pipa pi hono ma aware mu nyamabu hono ma no munim omfa nya asem oba woni be ma hia ma ho abapen ntimi hu ebi hu kra ma ada kwambe na faso ne obema ne da bema kwambe na faso ne obada ofiti wono to ahye so funkam ana ne obada da bi se o kire okwan mama oba no no watimi asane no amana ne etimi age amu oba na hunu se o oba na se no oba na etimi da atosi bi bi se mo bisamo Ghana for my wo Ghana ha ani Ghana for my ewa amanane homo pa ne ya de won paso Edru mi menda na ju ha Fred Bensem no ebono ndo ati Ghana for mema wa ha ani Ghana for mema e wa briti homo na ya de pa wo paso a wo shia na twi so obomode pa no we shia me ajama nso ogoro ne ba ko pe edru mi menda anaju nondu ekobotu mi shia me awo mensem jumedi so na yenye yanto atwakire ni hu do oya de ewo paso wona odofo enu won babeda wasi bo modene so akasa ko be fit de japade ma no wo ye be ma wo be ye ana wo ye wo be kan che wo so yire ne se ono sunso japade mu aso abin wa ha kasi abin wa ha news abin wa ha news na mitie asem wo ho ne se me dia sam nam police ni bia ko ji obeyire asa bo be ma na guso adai eya bin wa ha soko abin wa ha eye Ewiase Mu Nsem ene obra ensam ahodo a eba so no ene enya abotatwitwa ne nkakra ede bro eno ti hia ye memre da bia ebra dumienu abob ere kopim se dumienu bebo apan mu ensam a wo bete no ebi areho akramani jina me ba no ta feeling moja na me ai na mkache mama sema kana mai na kumi ba no ebi so asere na omema wo sitase ahodo de bi she bajai sa stars the day pa na no de ma watim says what ya mo wa feel pa dise mi kuntuno abi soko Beijab akokon fo ye bi ho kodo jogu fom ye bi sia ha o ma sa ma mi wei medda gu no sesi a na ohun bedwiriw
don't say in the so bɛyi ne nkɔ baabi a na nsɛm sɛ nkane adɔso nti ɔmu ntimi ntu papa na bayifoɔ no gu so a ɔmɔyɛ adwuma papa okay odifoɔ sɛ mɔtra sɛ 9 months mɛkakra bi na menya akama nkɔda kɔkora wabrɛ na asana makɔ bayisɛm no so mɛsi asɛm na ɛba no bayisɛm no ano ɔden na awerɛho ɛsere odifoɔ baakɔmfoɔ yɛ bi agye asala ahyɛ no makɔduri ɔse bɛdiagorɔ Queen's Park sase kakrakaa ɔto ne Queen's Park kɔdidi good sumi nanom kakra na wo nso wɔ nipa ɛno akyi no asuo kɔbrɛ sodwo sɛ musa sɛ deɛ kora ne ha wɔ bɛyɛ te baabi ɔtetew ɔtataw wɔhyɛ kambu ɔnante kora wonte nnaase bɛyɛ kukuru kabibi jam twetwe ampare bi fa bi a sɔbɔdwo komidi hia anaa yɛ ne ma asuo se bra ɔsuo nipa nyɛ nti osane a ɔhwɛ nipa anim asuo pia ngeji aho kora wɔayɛ sɛ mkɔ yɛdwuma sɛ mkɔ yie sika na bɛsɛ buusuo otai na why uchim ni kaskala wine kaskala omodi anako na asiu komna soju M1 tentem awa aguna asaman aje oha iso ya ambassador award no ko ne bo kakraka aje asede onyeja no hwe mpanifo ahodo di trentry ofi ho nya asem kitwa enche ye fana ko abrochire Session Mokodia, and Wakaza Jiji. Adia at the Anuming, also for 0243 134 535, 0243 134 535, 0243 134 535. The WhatsApp line here, a patch and typo. Amodia send a voice message. So send me the moon incomo. What number we show 0557 667510 0557 667510 0557 667510 Dr. Mensa Asian Makopi Yade Bia Bonne Bono Yefri so Hundu Abawa Yitu Ase Yen Seneso Dr. Mensa Gusu Boy Madendene Dr. Mwajuna Yumne Yade Bia Fako 1 to Yadia and Kaso Konya Isa Yadanya Odia a ho na abesua wo nti se sanko hepatitis kuku mankani mpami ade hodo be ba wontimi nyina so menstrual pain ni nyina transmogrify ni nyina ntentem na du na yade edi ehim no Dr. Dennis Akanya na ati Nhyira wakofa on number 1 retentive memory powder ya to the Thematic retmem koda hia mpani hia akona so abon amane Thematic Muma bien ho ponko nguma kusia nguma do nguma otwe nguma ofu nguma jata nguma muma bien ho obenyina be penny pabo degree ahodo Dr. Mensa ewo kotwi obo asekwa so Guinness Depot hwerim ho ina manie 0245 958 768 0245 958 768 Odifo Elijah Opoku said Makopie one commandi Jeffrey Shumani Baye one Jati said na Mars the Cosrono or Tiana Yumri also transfer counseling Yawada and Nafe Quesia down upon what Fico see we are no menu Mam Ponte for the school Jansi Hopper and Abu Odifo Elijah Opoku who could draw oil be to the victory oil Nasa oil do fear and then emergency victory Kwankum Dinkwa Odifo Elijah Opoku one Modesta or there was Kenya no name Kwabanimu Yakopon Subu papa oja official ba no the bogra kolani ma kwalina na so pa and you know di for Elijah Opoku ha isa broche for say han ya sem ketwa Ghana fo nyina say omo for ni agro di for Elijah no meni 055 00 733 95 055 00 733 95 0240 967757 0240 967757 Akwantu Herbal Center yetuka kodru honum wonakofa Akwantu Herbal mixture ba etimi stomach ulcer wonum na atu anum bi onim etosopa also a yifri honum menstrual problems menstrual disorder man mu here bi typhoid transmogrify no o se men kan cho se malaria pa dia 5 days bi no bottle baako sa boso miensa eno anu wawie Akwantu Herbal care mixture eno so de po abebo pa ma no white no etete mo do mu here bi na fe gonorrhea na syphilis na do tetahwe pa eno no Akwantu Herbal ko bam de say koku mankani ma ba bi na pra moja Akwantu Herbal ko mixture and so here be what kuku nyina be transmogrify no oni so visi beba wontimi nyina so mam power precope any Akwantu Herbal co mixture rheumatism transmogrify and disqualify Akwantu Herbal clinic ewo labor runabout asafo afi nrembo bo so betima ko betondo bia sentimentem ha ba bia akwa bodin se kwa me gong na aka ohia bi onum wia bu say yes kwa me gong adufun de menton ewo Ewiase Mu Nsem so enso guapa so enche
me de part 5 no ebeto so odi for Samuel no power mokwaba ye nua kwame gon odi for na umpum nyameti ase papa na bibia koso kama bibia de ho no say headquarters ahimobo no power to me bia ne ho Ajaba house Ajaba family house na ho na o chance odi for abranti asen wati wo so odibem na no me enkodwa atoa na ne oba yedan odifo na odibem ura honhuma hu ni sai kwame na odibem oba ha na ba yedan so ate ase obehim ni franka dia bona usuru ade na odibem na oba ha ba yedan asem de odibem ase na watena ba bi na de odifo na ba be pachew na odibem dia oba ba yedan kwame odifo na we woni sunsumu ade enti na odidi agoro no sunsumu ate sai wa se uwura sunsumu akwame se aduabo ya abo akwa na wo gina ho na wo de idi agoro na o so odibem no on se aha na obeduru ha no pressure da no so nti wo hunu ne wonka aso gina high court pressure da no so pressure na man de ka asa kwa me wo hunu de wonka wo gina wo hunu abo no na ani par kura wo gina ho no mu kwa me ni sunsum kura ko wo awi na yede no wadibem so ate ase wo gina ho no hunu no kura abo no enti wo awi na yede wadibem so ate ase enti yesrem se ewia ye hwɛ de be ya na anyi fide no so na bibia tuntwa na one de bem no de wo de na no ne kan kwa me wo de na no ne kan na ono no wakwa tene won sa abo nipa na ewia ye bibia ewia fe na be ka so de bem won ne bem ate ase ebim na wo be die ne senka nipa na be dum no nka wo kana no tumu na nka de o de fa amra kwa so ona ho na nka no di bem na wa ye de obe ya ewia kwa me bem na odi ye na wai wabu nipa no awi ebim na odi ye na wai enti woni bem spiritual no woni bem enti odi fo na obai so ya so ne se ono so wo ma ekudwa to akra onko dan dua na hu ni sai kwa me hu ebetuma dan egu no so ate ase egu oba no so yes ebetuma dan egu no so se wonu wagene mfunso atum se de oye na why mistake enti no wagene mfunso atum nipa nyina abam ese wagene mfunso atum nipa so ye bone nipa na eka enti se wagene mfunso atum no spiritual na se say what come tiefo wiase nyina ate ahonhum nyina so utie kwame ahonhum nyina etie enti obi ate na se wo se chenchina atwa wonti ase na abema nipa na wudi a di ahonhum no so bedane no so spiritual na bedane no enti no and the hardware ni nyina nse wono no bagye ne mfunso atum so odifo eno ano no odifo anyumne mpese hwe kakra bi na mja ka ma akoda wo hwe nipa nsem na o kan nsem kire no yes nipa do so na hwe o nsem kwa me obi obepie obi me hwe nsem aka wo hinta asem nyina kire me bie so A to Z a kire o me wi ama kire o de obeye eno na ye honwa no A to Z de odi ba free utri so kopem na so me bie so nyina kire o A to Z ho ye nkan asem ho ahembu na Jaba family house ye nkan asem ho ubeduru ho a ye bie nsem no so nyina kire o life ye wi ya kire o de obeye na how ne amane na beduru ho ni nyina be free o ntina free ho headquarters ahembu na spiritual nyina ho headquarters uko chinchiri branches ni na anye ya bra headquarters Jaba family house ho na sunsum ni ya adwuma ho na jakokko na so ho na nyame tumi ni ya adwuma so ate ase kwa me ho menyi tumi bia ni ka de nyame de ama me kura nyame power eti kasa me ni de America kwa me se wo beduru ho a wotoni ento obi bu kwase obi ju ajapade afiri nsem wo koto asem obi sisiw sunsum no beda e de na e ha wo wo abro kire nkrata asem wunya adwuma kura nye kwame eni ma ya bisi basa hola ubeduru sunsum kase ne mabro kire fo de mu frɛ number na de beto dwa no na ya kire wo de obeye kwame adansi ya kwaso no eni frɛ ne ne ti bubuyafo osole emumu kasa HIV ko kwame adansi be na party biem what you say obi free Central Market ba o se ento no hwe kwame ya kire de obeye ene ya tu agunu so amafo so akwaje adodi ne aduru kwame tu America na bra man hia hembo na Jaba family house hona sunsum kase ne ya adwuma hona nyame jakokko na so tumi ni ya adwuma obi bu kwase na se wo how bia kwame fa nko ba bia uko chichiri branches na anya ya bra headquarters spiritual nyina headquarters no enti no de onam wa wo mpa bia be piem wa Jaba family house ye trase na otwumu ni nyina hwe nyame makwame ho ye nya asole cancel nko na ye enti how no se oni ko chichiri anya ye bra do unam bia be piem wa Jaba family house jakokko no beba ye kwame aho ye nkia asem nkire obi o ye bia ne ma no so nyina akire o hwe nsabo nkuma ka wo hinta asem nyina akire o ye wia ne ebusa asade na ade ba ye so odifo no na wo bia so agu no ne akire wo de obeye kwame ho ye nton wo yire ho ye nya bibia ho fa we baje we bia ne ho obaya fode ye ne akire wo de obeye o haw ne amane no ebe firi wo so kwame de onam bia la bibia be firi wo so na wo ba be dia danse akire nyame hodi Jaba family house adansi die ekoso no nya agoro kwame nipa ebufa so na adansi ne dooso kwame adansi ekoso no nya easy dansi akese nya easy abro kirefo odi Ghana fo odi yes Jaba family house ho na nya mesunsum ni ya adwuma odifo asameja mo akono wo hwe ni pardo be sensem kwame da ko metena se metumi hwe ni pabro 100 omunsem yes
ne bie yɛtena se 6:30 anɔpa ne asɔre 3 ebi wɔ kora 3 no ɔba tumi sɔre 5 wotumi hwɛ obi nsɛm na ɔsere adan kwame wɔn sɛ obi wɔ wohwɛ ne nsɛm a ne daakye no deɛ nneɛma a ɛkutia no nneɛma a dokoro no kwame na ɛsere baabi a ɛde ne daakye ne nabrabɔ akɔhyɛ no kwame ɛna ɛhwɛ ne nsɛm a ne yɛsere no yɛwie yɛakyerɛ ne deɛ ɔbɛyɛ papa bi tua na ma ɔba wɔ se ɛfiri si a wɔ no 20 million ɛbɛpem saa mmerɛ wɔ 72 years ɔnya 20 million da kwame ɛhwɛ papa ne nsɛm ne nabrabɔ baabi akɔhyɛ no ɛnyɛ yize papa bi firi manso bae kwame de koko wado koko bɛsɛ ha ne ɛbɛsɛ ha ne de so kwame koko no wɔ se wɔntumi nte 10 bars wɔntumi nte 10 bars yo ne ɛkyerɛ ne deɛ ɔnyɛ kwame me se papa no adansi a obedie ne nya agoro eti wo haw ne amane bia wonam mu no kwame emfa nkɔhyɛ bayifoɔ tu amerika na bra ne ya kyerɛ ode obɛyɛ kwame deko ɛwɔ sunsum edi so na wɔtwe wɔ sunsum edi so bosome wɔ sunsum edi so na afe ɛwɔ sunsum edi so eti tumi bia sunsum bia so wɔ na chiwade kwame ɔhu enipa atale kura wo hye no ebi wɔ kura na akala mpa aduane a wodi ebi wɔ na akala na nipa aduane mpa aduane no so ate ase ɛbɛyɛ den wɔ hunu kyerɛ be piem wɔ manhia ahembobo na Jaba family house hɔ na ba hunu saa nneɛma wɔ nyina kwame maame bi wɔ so wɔkɔtena na adwuma ma yɛ ntɔhwe ɔkɔ a wɔ sekɛtɛ no wada etu ɔka no meka kyerɛ ne sɛ atale na ɔkɔ a wɔhyɛ gu na atale so no ɛde yɛ adwuma no ne klampe sa atade no kala no ne klampe etu ɔnwura no ɔntungu no ɔnkɔfa sa atade we kwame ɛne maame no obi kyese ɛyɛ nwanwa sane store waje ba akwa kan kwame adansi ekoso wa Jaba family house no enya yize mate odinfo Samuel na atene kan say no power where headquarters odinfo daben na we adwuma afi na mes no na afi enya akwa kwame na watwemu ni nyina age Sunday na enka ho anopa 6:30 etu awia 3 o'clock iti number na yade tudwa no 050 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 0265 44 19 95 0265 44 19 95 yo Jaba family house menhia ahembobo ano yetrase na watwemu ni nyina hwe nyamema Jesus Sunday ne yentrase ti kwame so obi wo watimi afa number no ye kyerɛ kwa ma ohunu ni ye kumasi menhia ahembobo ano enya abua kwa menhia wo eye menhia ahembobo ano bia opem so wona santema nyina awura bia wo no traffic light na se wona kasba si abrosan kese multi credit boni mu ahwehwe nhia blue ubeduru wona security for sha atare bru no motete ase ebu so mo se ehne fa no odi for o be kire o ba bia wo kwame se wantumi afa number na de tumiri na bra e kire nyame ya adoma kokɔ de ko ni atena se ye ka o hinta sem nyina kire bia ne ma so akire ne akire o de obeye adanse ye koso akese kwame nya agoro won se ye kwa abro kire adanse ye kosi ye wa abro kire kwame nya yize ene ye de baaye enti na ye fira abro kire abade a kwame adanse ye koso no awo manhia ahembobo na Jaba family house nya agoro enti utwane ye nto bibu kwase ade onam biala be pie Jaba family house enti e bia kwame no want to be afa number 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0265 44 19 95 0265 44 19 95 yo menhia ahembobo ano Jaba family house ye klase na watwemu nyina hwe nyame ma Jesus Sunday ne entanse kwame ma me se wase me kan kire so wo chia me jere so akra obia eda se podi for someone na atene kan okay yen for part 5 2000 na fe yen so so ma ajama so ogoron fa adedem papa fa mremo aja me samo ko aba
Yeah, Nhyira. Aja ma se ba ko na fe abranti ya ya pa to ase e de agina no ma se ba ko na fe yen ko ma mi asem so. Kakra me kan se ade obi aba obekire na adwene. Bia no nipa na akọbọ no onko dane. Aja odibem. Bra okoboro no no ntra. Apai. Aja se apai. Apai. Asem na pai. Apai. Efi se ma amene se o de machine etwa na so. And obi apan fa ahudie. Ne nipa na betra na sabio wa be pa ne to ase ayi no. Na so kwato hye no so no abon. Kade na apai. Eti se ma ameno fa contrast ye bibie be nya boy no. Nti enko dwa to aja. Enko dwa to. Enko dwa to so on fa kire no nkoda. Aja hu. Anya de. O fa che ko dania enye ye. Famra na hye ensem. O fa che ko dania be ye. Aja. Okay, sadia me kan say abosum so bia ni wa wonchiri fo asempa kodo. Abosum bia pedwa atoa. On say ye fra obi antoa. And I friend me ho. Na say wasam o de kra na fra no ama etimi dani goes. Okay. Etimi ya adwuma. Mate. Etimi no akoda. Mate aja me dasi. Odifo Elijah. They go. Odifo video. They go on the ebeke nyina na say abrantie na ankasa se utie na enum asem na. Ogina kire anum kra no waje ne mfonso atum. So hu. Wanya agi atum no nso no na wo se oba fom. Na emwa bi aye wa ye de be bua na se aduabo na maame na bo no ye betumi adane na free ne so no e wo se ye de bua no because no ankasa hu abo no ya se si akura no hu ne se wanhwe ya duabo no benya no because watene ne nsentu wadi fo tienko dwato ahu de go ye ko dwato a enkaye ne se de mi hu ne se maame no se ko dwato akura nya de se obetie enti wose ahwe sunsumu ne dane ade no na otumi de ne ho na ofiri saa duaboni medans ese otumi free saa duabonum na oya so brache mu se ono so kwaso na faso o ma se maame ne ya so brache ana se maame kro no oya so brache se onane a eno na de go eno na ye be hwe ne approve onyame tumi wa ha so hu ne yatimi ayi duabone fra brantie ne so because waje atum wa paw chew adentina on beso de beche na chese kuwa na beso onye ntumpa chew ese de ogina kire arom de wo kan se wa yem me busia no o se odibem o so de me enkodwa to go bim de ne ye hu na ma ne de kan sa okay but ogina kire arom na ye busia no sese no wo se wa yem fonso afero waje atum mate medase odifo Elijah mesa ba so biem me mo menya asante entrena yenko part 5 so no mo akwa ya eja ho te say Yehoado eye no what in fear say edusia 60 woman o mo say ena ma se na me ma say o baba ko me nsa o mo nyina ti ase o mo nyina ti ase ai okay medase klobe na frizo Bajo bibi ntimidi bisi kakara wa edu kromusie oh okay medase so afu nyina wu ozi afu nyina ma wu ndala da che eno aduma be na oyo yekuya anyumrei de boko na hombone wo mso ena na ye bi me ko no ho eno kan ye hombone de bia beyi kan sai ena me ko na bi ho na oye meduru me ko no ha no amemiska sagito duani di me ba no so pasama miska sagiko abosum no kra amemiska sagiko wo ba na de aba e musa akabe na wotwi miru na enka wo wie bibia ena o kan asem na nso me keke bi na bufuye ena o kan asem nko na mse anwume me bedwa atoa no na matoa me duro no so me bedwa atoa mo na maka kire na matoa me duro no so ti oba dwa atoa yampa aji achew na onto aduro no so
eno bɛyɛ nda so ho na bi se de mi hu ni bi hu bɛyɛ no mi hu se bi on saka bɛyɛ na design ache mfie zeni ebedu ni mfie du ho ne bɛyɛ de ma wo mi maami odi wani hu so de ma kan bɛ so no for de ma maami wo be wu na o ka se me nchia nsem e na me chia nsem enti sofu bi e ba ye honom e no se onya sunsun boni eno nya butre eno be wu no chia nsem e be te sofu na nka hu se wo be ye sen de na me fenye boni mi na mi me ba eno be wu no chia nsem o chia nsem be te minutes hu so ma be ye wote nka nti eno chia nsem no na wo nkwatuo da bi enu de na me nkwatuo o da on so da bia na enchele nti eno chia nsem design sa ko chia odifo no e be la blevie mi no mfie mi no nyina wa hu se huhun boni bi wo so bi ba adan sana mi fenye boni ti eno chia nsem na wo fanye boni eno chia nsem brebe na hu se manya huhun boni so fun kai na so fun nyan kai na me kan so fun nyan kai ni de na me fenye mi fenye hwe na so fun nyan kai na unim se wo beye en na mi nim adan sana mi fen ko hwe na me so boni daye boni basa bia nti so fun be kan echi na o sha se so de kwatuo obe kai na echi enu azemo mi ntiaze o hu se enu achia unsem eno jetum wa ma beye wa hu ko si se odifo ka che o se o ma me ma beye na sha se kwatuo patwa mami asem we die so fu hu mu na hu se ade na eze uyusu nyenu ya mfana sa odifo ka che o se wo beye wantu ama wo mintu want to be into. I know want to be into. O bomba ye crying ko. Na ba ye nko. Boni me na de mami. Mi pa cho. E di ka mi kum ba be ma ba ko. Wo ye den? Mi kum ba be ma ba ko. Wo kum ba be ma. Me ma no me zan. No me ye nan. Wo kum ba ko. Joku no to so zan. Wona pini. Hey! Come na fa so ku no. Abanam de bono. O de ba bono. Honamu. Sunzum. O de bono he. Itrim. Nti come na fa so wu ye. No se ne he na ye na. Niti. O se nti ye ne ya. Ona de ba bono huhum. O di denchi no. Patwa. Mami. Angel Dominion, sorry, my copy me for Joseph Mensah, benefita of Israel. Bompaya gun so the Bible nessa fama so fan kudijuma or the dijuma pa tefino ko bia modia non ko dago no so how nyina odi for Joseph Mensah so ye what Timbola Junction or the Angel Protection Oil some 91-23 abedwa so edijuma so nya bi na yisubie se so da usupa uyisu abesori sisi a warisem ko ya ohia Angel Protection Oil some 91-23 ale krankro to ase yefum na to bi yefum pa mo tmen yefra oba spiritual attack kwantu okwan so yehwe anyeye ohia some 21-23 some 91-23 na dia yajuma ope favor some 23 na se uyusu Brazil FM security checkpoint obenyabi Peter Osemensa or Germany Frankfurt US Virginia Norwich Roxon London Beecham CR4 Lady Ohonum Bailey Street 91900 Ghent Isaac Yaboate enso ewo ho kosi for Joseph Mensah ewo Timbola Junction Edwada anafi Benada at Timbola Junction na fi nkran amasama so stadium Jarvis honso eye yawada enememnida nkoko Trado Salvation School and also eye kwesiere bia odi for Joseph Mensah numbers ni 05544779959 05544779959 0504604122 0504604122 Power Specialist Clinic yadibia last stop anyone asweye
udu ayade bia kwankuru bia no obeso no ede ma massage physio nyina amoyi bi ona so ye ona de herbal powder and mixture ba dwa so a ekenya nkwamwa ma oja na so na fe cough care herbal mixture etu Ewiase chirika jiri be ma begina so pa ba adwumaden ma oba na ma more pia force and no nyina efi power aso ye do ya malamex de tonic malaria beko no ni toso no timi atibia di face we power restaurant power specialist restaurant deni bia ya krado fufoni nkwan bia bankuni nkwan bia beteni nkwan bia bankuni tilapia mo bia e wo power asweye nkwan no stew no power wompa kumasi atonsu fe yase just bro filling station hwe ni mo pe na be hu eno ni nkamo 0244 544422 0244 544422 0200 383831 0244 383831 Franco Enterprise quality phones the computers at 2 patent the coach Bremai Samsung Nokia Itel Tecno Infinix Huawei Alcatel XTG Apple Ebi Honom accessories hard drive Transcend Toshiba Seagate memory card Esum Bruja Franco Subiamra branches Bako Esia Adum Abu Bazaar Ufenako Ejaba House Ufenako YFM office Melcom Sherimu Prudential Bank Sherimu Kufo Clinic Sherimu na ke Morocco ufena ko MTN office ko tade o Franco na panundu ko se wiano minu o ma t-shirta ya chwa Franco telephone numbers ene to asi 0245 316969 0245 316969 0560 684147 0560 684147 0501 538602 This show I Care Herbal Center. I Care Herbal Center kofa Paroni Balm. Aba Paroni Balm, you find a Wonder Balm. It's yadia, hunamia, or joint pain. Prebisha hun and say tating zoto unia Paroni Balm, Wonder Balm, no bird master magic. Rheumatism and I say tipaya astrobe no here Paroni Balm, the Wonder Balm. Help care ointment, emotria for broom, pimples, hunami sa kuchi sancho le juiba nantema propro here help care ointment. I Care Herbal Center to apitisubi enyusubie unam kankan grosox gona krama de ko ohia bi deso pu no boni akọ I Care Herbal Center wa jesu abenkro number 0243 035 898 0243 035 898 enoi oboni akọ pharmacy bia herbal shop chemical shop odura bodi menyabi na wa yusubi na ho ajo palogo bitters yanka sense obibini etu apetia sentie so numbie ni say smelling good tasty good no hangover mamema ho den di so di form sansoma apia tetepa ni boda from babia utimi de she beton sabia no bolo jombra wini we sekran kroma ke oyetu apeti babia restaurant sport restaurant any hotel ahodo ko asi palogo bitters sanse enwa Anacro for 020-8183-018 020-8183-018 0244-620-294 India spiritual doctor India nimroteninka wasi spiritual problems no ebi disa Ewiase Mu Nsem nsababu apa promise and sanom galamse for mu nyina monko do aton samun tintan love me alone ni nyina bra no nsiesie and I feel physical problem no so kola wontumi kasa na wontumi nantie nkuda Jonso Krobo ningina India se obia emra wa henima kokobin 18 mu oboase kwaso ye adwuma ya wada efiada na afi memeneda India numbers ni 0240 553682 0240 553682 0208 297 825 eno misamu akwaba ya monto na fe ye ne nsosoma ogorometra so oba odikan bapeni bema wo bay fonti se de wo se wo dia ba denchi na kuno sunsumu nipa se no wakum mame yensa oba pani be ma wakuno de to sumi na hwan oba ono nso kwa be na afa so wakuno minia kwa be na afa so wakuno o yale ben amtutu na de ma no na sunsumu mo yenden ye bono mo bono hey da to sumi nsanso nso akora bi hwan de ne bai bibintimi mimuniti hwan ne ko fa ne bai hunipa obusu ne ko fa ne bai debi hwan de ne bai mami bi
Sunsum mu yɛ ne dɛn? Kwan bɛ na mfa so muku no? Yɛde abaabɔ no. Mo de bɔ ne he? Ne ti. Sɛ nipa miɛnsa ayi ma firi wiase eno. Na de wo de wu kan bɛ wo de a de wu kodwa ato yen kodwa ato a. Ani wo nso wu bie. So wu ada. Maame. Nti nam ni nyina wo ne he. Ubana ku no di kan de aba de nchi na sunsum no. Ehi na onya we ye. Iwe fi ache. Eto su mi nso e. Sɛ nyina ache. We na nkyere. Nti unka ba bia wo we ye. Obi a de na maba no. Nipa mi ensa nyina ba bia wo we unka. Na sunsum no di breba na ekura wo. Ba yim no. Yakoda. O yakoda. Una modi mfie duesia ba no hu mo yakoda. Nti o kwa o da na bo ben. Mami. Kraman. O da na kraman. Kwame na fa so okwa atu no. Mtunyum. Otunyum. Otu no sai. Edufa famiko edufa. Otu no mpresai. Yensa. Yensa me so betumi atu a. Mitio. Yes. Tunyum no me mpresa so betu a so betumi atu a. Sisi de na ye bia da roma. Mintimi enyi. Tunyum mpresa. Anybody. Atu fandi an. No so tun se atu fandi an. Famiko. Atu famiko. Nu atu. Ngako. Nti ekunu no mo yesen. Ose. Ekunu no mo yesen. Insia. Ma sa na mema sai. Mema ba ko. Ma ka nyina ma. Ba ye de on. Nyede. Ade na nyede. Asa feedings room, unya na mwe pa. Ma have sweet. Mami. Se dan ka me ma ha se mi gwan to se. Mpa ne cho. Nso wo ankasa kumiensa. Omo wawi omo de ye nkan. Na obraso se be wu ade ogodwa ato a. Ndie mpa ye bi che no ye de ontu be yine ma. Ontu ma. Se mi hu hwe bio. Ne fa nsa se hu hwe. Ontu ase kora ma. Ah, nsa ontu mfanya hwe. Na ontu ase ze. Ontu ma. Wo ba ikugu. Debi. Woni bi. Na atu no ko a bi na efa akọ na wa na akọ. Ya bo chance ye. Ah, mad se. Wo de ho na ko da ase. Me ba pinini. Ah, eno. Tisame otias na mo bidia nkenye. Mami. Otias na nka mo di kakra nkenye. Na dia ba de nji sunsun aguni. Niti sa tim. Nti mu wie no sunsun na di na se ansa na eba hunamu. Actually. Be say. Be busminsi. No chi no wi. To ya de o. Obusu ti a obi ahu. Oya de. Ebi. Tempa ye bi chew. No ntu ba yine ma. Adia. O devil. Chawarani. Say kabibi wo man ka se tota mo pa. Chawarani. Na. Ya batu aso. Ma me na kan. Wo ma di ne ho ya pa. Na sunsun mu adwuma no sade achi. Na wo da so te ase adom alakwa. Mami akwa ode me afa so no. On sa me mfama sam metana dabi. Me wo hwa na ukotra sofo bi fie ho saa. Ukotra sofo ye monidi. Wantimi amo. Etu ono me free krom bai. Ntimi me pake ye no na maame ne wo ho. Ana mbusa ne se maame maadwe no jesu. Na mse kwaso. Wodi amane ni nyina abo me. Nam se maame wo yale me so aso ne no a koron. Se wo ye konfo na wonte kasa no a wonte wunsuo no kasa. Wontimi nya adwuma no e ma wo me. Timona eso ne kacha me sama ame na waba ha no o wani ti asam na so yale odi aba o nya oboa oba so wacheche ne niam kuntan am kacha sa me de me fie o se de me ma obi ntra fie ho me de me ne me man kwa nete wo
me brothers no so ekofie no akokoda ntimi de me ntimi nyini pantra ntimi me pa me chosa na da no ho no ma hwe ho kakra sabe ma ne koso dayo e refre kakra ba na ja me ma me no keka ya na wo ko na wo baaye na me se da bi sabe bayi de me pese enipa di adanse etu ko fa wo bra pani bi e de ne baaye etu bra pani ne baaye no na chere sika betwa nyina ye 3 million enso ho ba bia enti na sa me di me bobo no to na me hwe ma wo agosi aga na wo ko ya nti woni ama no wo gisi wa em sa fimuni na me de me twa ja tu mo hye ne ama ne filo ko so ahwe ana owo bi abihye ma me so ye ka se ne ho nyina de awowo but ya dwuma ya ne ntwi metra enkeka mi ro bi no bo simi waduro no abekasa bebra na ye mistre ye yankasa na me no to nto ba ya no ana me se ne sasa de a me charge sa na mayi bayi no me ka ya ma me anya sika no onyankopon no me dance ni eno ono otwon sika 2 million na me fanyi bayi maame me so ba ya na me sa ma ni sika e di kokoto bibi di na wasa ba bono sa me bo net ho no onka eche se eyese me tu bibi agu na me hwe na me boa no ena odi 2 million ba no de sene na mka kire ne se onyi scanning free sa de no wa be ye no so na me boa no ena me kasa no se de bi me okay me di ka kire so onko pebo siam na me ye man to ofrem no so akokira 2 million am so onyi free so na me boa no finana ya de bobo ya wanye skano ama okay eti de mu aso di 2 million ena me kope me nkokọ koye me bibia na me friend so omra so ne so na ye nyima na me twa kokọ ne ba ko pe papa na me se maame ene ahanu a waba no esu ne kwa bia so beje okay ye nyina ya ma shedra maun wu dware onso se afede ohunu bibia na me nka de aka ne de ne nana wo de beko mate adia enti say no endai se ne dia o de adwa to ba se menye dia kama no a ma me okotane me otane me okay obi a me ya dia ma wo no sa kwotwa no ko busa se na ba ye no kra obeso chese ne sen am se ye ma me ne fa ne ma ne ko mi wura de mo nam de 2 million e dai e ma no because ye nye ba ye 2 million okay busanzo betra na didio mo bibia mo me dis kan ma no jeje sense ne gom it is say ane de ma me fidie bi no obeso sense ne gom it is say me nsa anto aso bi sense obodo afra say do wa yemre dia on de krono na me mfa ma no mate because we want there nya me fie no di begu mate ogoro ne mraso eso o trase enye eti nya me ya do a fiada ye beto ase mate me da ase odi for like me number na ye 0243 134535 0243 134535 055 76 67 510 me WhatsApp number no okay yeah e ho na network ni ntiji so yem audio mate eti nyame ya doma efiada ye beto aso na mahunu de ma me no mate eno so ate chemfa nkoko ho ene ogoro so time na so fa time party ozu de meka nyina ne se ewiase eye how bebre de ye ma me kan enya futu emma won omowo saa how no no mu kwan a omba so atu omanam ewo de omukutanim na osu mekoi ma men kasa kakra bi mi twani tieti sanse ya fa aja ogoro time ni nyina ya kan say osu so bi pe adru bi te say AK47 ana KTK eye pressure adru number obefre ni 0241 847483 0241 847483 AK47 aye memedru tini AK47 aye memedru bema waye mre wompem ti aye bema waye mre wompem ana obi a pressure pa how enuro ni doso na enso se de yedi kan aka se mre nti no ye twa so nti de yare bia how no bomodin so obefrɛ me wo saa me number na maka no so 0241
847483 0241 847483 say your pressure and etetu say why mere ewo mpem say oni atenka bibi biara etetu bia no bomodin say obefre sa number ni beauty 0241 847483 0241 847483 odi for laja yako yɛkɔ a na deɛ meka kyerɛ atiefoɔ nyinaa ne sɛ kwasiada ɛyɛ counseling yɛyɛ 1-on-1 yɛbɛtena ase ahwɛ nyame ma obi bi ɔwɔ problem bi a mmɔmmɔden sɛ ɔbɛfrɛ number yi na watumi atu anamɔ ne nyame nam yɛ so agye no me number no nie ɛyɛ 055 00 73395 055 00 73395 and I say 0240 96 7757 0240 96 7757 ofra ibedi nkomo medasi odi for Elijah na atene kano India e pacho no me so me ogoro ikado eja usuni e besre se duabode enye ewom se nsem bi ho aya na eyade ba mo mfa nche na mom se utranye ye ne ebo odua na pa bia obeda na obenya fa ho de a India spiritual doctor asue okay a wo kuma se ahima kokobin 18 mu eda ya wada efiada memenda kwasiada ne edi dwuma soronko ede boa adof aya ba nchen ye numbers no 0240 553682 0240 553682 okay oba otumfo nyankopon adaroma bibia ebe boko edi ama efan be bibia kochine bia nyamenka obia meda sipi ogoro nyankopon enshapa odi ade dem papa na eto aso obia ya hweye yakramo